Muli po mga kapatid, tayo po ay magsipaghanda ng ating mga kalooban. Anuanom pamucho mama Nyinaa yɛnsiesie yakoma ansana yɛbɛhyɛ ase asua Nyankopɔn ne nsɛm no. Bɛbɔ wɔ Nyankopɔn pa yɛ asrɛ ne hɔ adom sɛde yɛbɛyɛ a wɔbɛka yɛn ho wɔ yɛde sua yi mu. Ahohoɔ nyinaa nso yɛsrɛ sɛ mama yɛnyinaa yɛnyɛ baako. Yɛretɔn nsa afrɛ mo sɛ mama yɛnyinaa yɛmmɔ wɔ Nyankopɔn mpaeɛ ansana yɛahyɛ dwumadi ase. Yɛn Agya a ɔwɔ soro, yɛn Awurade Yesu Kristo din mu. Agya, yɛda wo ase bebree sɛ yɛn wo mma yɛn nyinaa yɛba w'anim kronkron adagya rebɔ wo ase da afɔdeɛ. Da foforɔ abɛsene wɔ yɛabrabɔ mu. Yɛda wo ase wɔ w'adom ne w'ahommɔborɔ a wɔwɔ ma yɛn ne yɛadɔfoɔ. Wobɔ yɛn ho ban firi yɛn ho amanneɛ ne yɛateetee nyinaa mu. Yɛnim sɛ saa ayamye yi w'adom ne w'ahommɔborɔ ntira. Yɛda wo ase w'adom biara a wode adom yɛn. Ɛwɔ mu sɛ yɛntumi nkae yɛn nyinaa deɛ, nanso Agya, yɛde waka ɛwɔ ade nyinaa mu. Yɛsrɛ wo sɛ gye yɛn ase da afɔdeɛ. Yɛsrɛ wo nso sɛ fa yɛn nsini ntɔ na yɛn bɔne bebree twɛ yɛn. Yɛsrɛ wo sɛ Agya, nya yɛn ho abotrɛ na mmu w'ani ngu yɛn so sɛdeɛ yɛde akyɛ wɔn a wɔafom yɛn no. Yɛsrɛ wo sɛ hyira yɛn ɛberɛ a yɛresua wɔ nsɛm. Yɛsrɛ wo sɛ aberɛ nyinaa bue nnipa a wɔrehwehwɛ w'akyira kwan ne wɔn a wɔn adwene aduru su mu no, na wɔn akoma ka wɔkra biara wɔpɛ sɛ wɔsom wo no ho, na yɛntumi nya w'ahummɔborɔ. Yɛsrɛ wo sɛ ma yɛn ahoɔdene na yɛntumi nyɛ wɔ nsɛm kronkron ntom na yɛmfa nyɛ adwuma. Yɛsrɛ wo sɛ hyira yɛn abusua na yɛn yɔnko nnipa ne adɔfo nyinaa. Sa yɛn yadewa. Awurade, yɛda wo ase wɔ wo dɔba korɔ no din mu. Amen.
Biblia ang sasagot, itanong mo kay Soriano. Ang kapayapaan ng Diyos ang Mr. Brother Eli Soriano, Twerɛ Kronkron Beyano. Anuanom Onyankopɔn mo asomdwoe nka yɛ nyinaa. Yɛnkye akɔma yɛ ahohoɔ nyinaa. Ofiri mmeammea ahodoɔ. Yɛde Tete Atempɔn no wiase nyinaa Twerɛ Kronkron de suane mu nsɛmmisa mmara hyehyɛ soɔ. Bɛfa yɛn nsɛmmisa no afiri nkura ahodoɔ so, nkurase ne baabi biara atiefoɔ ne adɔfoɔ ahyia mu wɔn a yɛbɛtumi anya wɔn na wɔn abisa wɔn nsɛmmisa no. Wɔbɛtumi abisa ma Brother Eli yi ano wɔ dwumadie ase. Ebi ɔyɛ da Awurade ase. Sɛ wama yɛn akonnwa pa ti sei sɛdeɛ ɛbɛyɛ a yɛbɛtumi apa yɛn gyidie mu waka akyerɛ ɛnyɔnko nipa. Na yɛn nom ne nneɛma a ɛwɔ ne bra esi mu. Nti sɛdeɛ ɛbɛyɛ a yɛn nsɛm mmere no. Mamo akwa baba Tete Atempɔn no wiase nyinaa Twerɛ Kronkron de si ase Brother Eli Soriano. Brother Eli yɛnkyi akɔma wo. Anuanom mamo nyinaa kye aha adwo baabi biara mote yɛn ka ne wɔn a ɛwɔ ahoma no so. Na ɛfiri nipa nsɛmmisa aba tetete nyinaa no. Nkama yɛ sɛ nsɛmmisa no ɛyɛ pɛ wɔ Filipia man mu na yɛaman foforɔ so. Nyɛbɛtumi hunu sɛ yɛ nsɛmmisa korɔ yi ara. Na sɛ sonsonia bi mpo da nsɛmmisa no ntam a ɛyɛ a na ntaa nnɔɔso. Mpere pii no yɛ nsɛmmisa korɔ no ana ɛpa dodoɔ no abisabisa ɛfiri aman ahodoɔ ne wiase afa na nyinaa. Botaeɛ ne sɛ yɛwɔ nokwasɛm bi wɔ hɔ nom a yɛntumi mpo. Yɛwɔ binom wɔ hɔ nom a wɔn kyerɛkyerɛ Twerɛ Kronkron no ɛna ɛnyɛ wɔn a wɔkyerɛkyerɛ Twerɛ Kronkron nyinaa ɛna ɛwɔ deɛ wɔn kenkan no mu nteaseɛ. Wɔn nya nteaseɛ a wohia na wɔatumi asua nokwasɛm a ɛwɔ Twerɛ Kronkron no mu. Yɛde deɛ Twerɛ Kronkron no ka no wɔ Timoteo nwoma ɛtɔ so 2 ɛde wɔn tɛ ne Paul ɔsie no. Ɛwɔ Timoteo nwoma ɛtɔ so 2 etimi yɛn nsa nkyɛmu 9. Wɔn a wɔsua daa nanso wɔntumi hunu nokorɛ no da. Kyerɛ a wɔkyiri nokorɛ. 2 Timothy 3:7. Ayade mu da ɔpɛfɛ sɛ wɔsɛ wɔn na wɔsua daa nanso wɔntumi hunu nokorɛ no da. Kyerɛ a wɔkyiri nokorɛ. Wɔn mo kyiri nokorɛ. Yɛwɔ nipa binom wɔ hɔ nom a da bi a wɔn mo sua Nyankopɔn asɛm daa. Wɔn mo kan Nyankopɔn asɛm sɛdeɛ Twerɛ Kronkron no sie. Nanso wɔn mo nya mu nteaseɛ. Wɔn mo nhunu nokorɛ no da. Ɛwɔ sɛ wɔn mo mpo kyiri nokorɛ no. Enti Twerɛ Kronkron no sɛ wɔn a wɔsua daa. Kyerɛ sɛ daa wɔn mo sua Twerɛ Kronkron no. Daa wɔsua Nyankopɔn asɛm no. Wɔ reverse standard Twerɛ Kronkron no sɛ wɔn a wɔsua daa. Nanso wɔntumi nhunu nokorɛ no da. Yɛwɔ nipa binom wɔ hɔ nom a daa wɔtie Nyankopɔn asɛm. Na ade baako a yɛhu a ɛwɔ mu no sɛ wɔn mo tie obi biara wɔpɛ sɛ wɔtie no. Nanso wɔn mo nnuru mpɛmpɛnsoɔ anaasɛ mo nnuru nokorɛ no nimdeɛ mu da. Na yɛn mo ne nnoɔma no mu baako a ɛsisi ɛyɛ nokorɛ mpo bɛpem yɛ mmerɛ yi mu. Nipa dodoɔ no ana de Twerɛ Kronkron de sua ahyehyɛ soɔ. Wokɔ asɔfoɔ sukuu ahodoɔ. Wokɔ sukuu a ɛkyerɛkyerɛ asɔfoɔ ɛne ɔmɔfa wɔn ma wɔbɛyɛ asɔfoɔ. Nsɔre sukuu ahodoɔ. Nanso ɔmɛkɔ asɔfoɔ sukuu yɛ awie. Nanso nokorɛ no mu nimdeɛ no wɔn hunu. Ɛba nokorɛ no mu nimdeɛ a dodoɔ no a nnim. Ano nti na ɛtwa sɛ ɔma yɛnwene yɛn ho na sesew ho hwɛ sɛ wɔn a wɔnim nokorɛ no anaasɛ wɔn a wɔnni nokorɛ no ho nimdeɛ no wɔka ho bi anaa. Ɛwɔ mo sɛ daa wɔn mo sua Nyankopɔn asɛm. Nanso wɔn nnim nokorɛ no anaa wɔn mo hunu nokorɛ no. Botaeɛ bɛnkyira. Yɛnkenkan Mark 4:11-12.
na wɔse wɔn sɛ mode wɔde ama mo sɛ mohunu Nyankopɔn ahenni ho asɛmpa Nyankopɔn ahenni no ho ahuntasɛm no na wɔn a wɔwɔ akyire no deɛ wɔkyerɛ wɔn nyinaa mmabuo mu na ehunu deɛ wɔahunu na wɔahunu mu na ɛteɛ nso wɔte na wɔante aseɛ na dabi wɔansatwerɛ na wɔamfa wɔn bɔne ankyɛ wɔn. Anuanom sɛ yɛbɛhwɛ twerɛ nsɛm yi nso a Awurade Yesu Kristo ka kyerɛ n'asuafoɔ no wɔ mfirinhyia apem a edi kan no mu na Kristofoɔ no abrɛ so ɔsɛmɔ deɛ wɔde ama mo sɛ mohunu ahenni no ho ahuntasɛm ɔmotwɛ nimdeɛ ɛyɛ Nyankopɔn adom akyɛdeɛ onipa biara ni hɔ a obetumi afiri wɔn ara ne pɛ mu ana ɔno ara n'ahoɔden mu ana ɔno ara ne nteaseɛ mu ehunu Nyankopɔn asɛm mu da enti atwerɛ kronkron no sɛ na mo deɛ wɔde ama mo sɛ mohunu Nyankopɔn ahenni ho ahuntasɛm no. Nyankopɔn ahenni ho ahuntasɛm no yɛn yɛ adeɛ baako a onipa ntumi mfiri wɔn ara ne pɛ mu ana wɔn ara n'ahoɔden mu nnya ɛfiri sɛ ɛyɛ wɔ Nyankopɔn adom akyɛdeɛ sɛ wɔbɛte ne nsɛm ase ɛwɔ mu sɛ nipa dodoɔ no a nesua Nyankopɔn asɛm no wɔn akɔ asɔfoɔ sukuu nanso wɔn nte Nyankopɔn nsɛm ase sɛ Nyankopɔn amfa mma wo a wɔnte aseɛ yɛwɔ ebinom wɔ hɔnom a wɔn yɛ adwomtofoɔ wɔpɛ adwomtoɔ nanso nkurɔfoɔ tie wɔn nnwuma na wɔn bu afu nanso yɛwɔ ebinom wɔ hɔnom a wɔn ne yɛ dɛ ɔtɔ nnwom na esisi so pɛpɛɛpɛ sɛdeɛ berɛ a yɛde ama no no teɛ yɛwɔ ebinom wɔ hɔnom a saa na wɔn teɛ ɛno ne wɔn adom akyɛdeɛ na adom akyɛdeɛ no mu baako a ɛyɛ ɛho ɛdene na nipa dodoɔ no antaa nya ne Nyankopɔn asɛm ho nimdeɛ ɛno yɛmfa mma wɔ asɔfoɔ sukuu mu asɔmɔfoɔ no wɔn ankɔ sukuu nanso wɔn te Nyankopɔn nsɛm ase mama yɛnkenkan asɔmɔfoɔ nnwuma 9:13 Acts 4:13 na wɔhunu Petro ne Yohane akokuduro na wɔtee sɛ wɔyɛ nipa wɔnsua nwoma da na mmom wɔyɛ mpapahwɛ kwaa no ɛyɛ wɔn nwanwa na wɔhunu wɔn sɛ wɔne Yesu na ɛnanteɛ Petro ne Yohane ɔmoyɛ asomafo a wɔdi kan ɔmoyɛ mpapahwɛ kwaa sɛ yɛka sɛ ɔmoyɛ mpapahwɛ kwaa yɛka wiase ne midie ho a wɔn nka ho bi ɔmoyɛ alɔyafoɔ wɔn a ɛyɛ nnuro wɔn nnim nimdie biara wɔn nyɛ adansifoɔ wɔn ankɔ nipa sukuu biara pɛn nanso esane sɛ wɔn yɛ Awurade Yesu Kristo na nam wɔn ti yɛma wɔn Nyankopɔn asɛm mu nteaseɛ nkyɛn no korɔ sɛ Nyankopɔn asɛm mu nteaseɛ yɛ adom akyɛdeɛ wɔn a yɛnkenkan Mateo nwoma 10:12 Mateo 19:11 wɔka kyerɛ wɔn sɛ ɛnyɛ nipa nyinaa na ebetumi agye asɛm yi gye wɔn a wɔde ama wɔn ɛno nti Nyankopɔn asɛm no ɛnyɛ nipa nyinaa na ebetumi ate aseɛ ɛnyɛ nipa nyinaa nso na ebetumi agye nti sɛ wɔpɛ sɛ wɔhunu Nyankopɔn asɛm a ɛnyɛ sɛ wɔpɛ ɛna wɔbɛkyerɛ sɛ Nyankopɔn afrɛ wo daabi wobɛtumi akan sɛ Nyankopɔn ama wɔnte aseɛ a wɔnte aseɛ ɛyɛ adom akyɛdeɛ nti Awurade Yesu Kristo ka no Matthew 19:11 wɔka kyerɛ wɔn sɛ ɛnyɛ nipa nyinaa na ebetumi agye asɛm yi gye wɔn a wɔde ama wɔn sɛ yɛmfa mma wo a wohunu mu da ɛyɛ wɔ Nyankopɔn ne pɛ ɛyɛ wɔ Nyankopɔn ne pɛ sɛ nipa bɛte ne nsɛm ase yɛn ne botaeɛ nti a yɛbɔ yɛn ho mmɔden sɛ yɛne yɛn yɔnko nipa nyinaa bɛkyɛ Nyankopɔn ne nsɛm a yɛate aseɛ firi Twerɛ Kronkron no mu a yɛnim sɛ ɛyɛ nokorɛ a obiara ntumi mpoɔ yɛpɛ sɛ yɛne mo kyɛ nti mɔma yɛn hyɛ aseɛ Daniel ane brother Elmama yɛnkɔ Doha Qatar yɛne brother Andy Perlada ane brother Daniel ɛnɛ dɛ yɛn hɔho a ɔwɔ ahoma no so a ɔpɛ sɛ wɔbisa ne nsɛmmisa na ɔpɛni hɔ sɛ finalim masɛmmisa ne sɛ
so ne ben na da aye bɔne ye ko wuo mu ene bɔne ye nko wuo mu no kra na no kra sɛ ye wo bɔne bi wo hɔ no ko wuo mu kyerɛ sɛ saa bɔne ne ye bɔne kɛse ana bɔne ye ko wuo mu kyerɛ sɛ saa bɔne no wo ye Nyankopɔn fa nkyɛ wo da ana ye wo bɔne bi wo hɔ no betumi de akyerɛ na Catholic-foɔ frɛ ne sɛ venial sin. Bama yen kenkan Yohane ngoma di kan eti num chemu du nsia 1 John 5:16. So obi hunu ni nua sɛ wɔyɛ bɔne yɛ nko owuo mu a ɔmɛsɛre na Onyankopɔn bɛma no nkwa de ma wɔn a wɔyɛ bɔne yɛ nko owuo mu no. Bɔne bi wɔ hɔ a ɛkɔ owuo mu ɛno ho de menka asɛm mmɔ mpaeɛ imisa anuanom yɛ wɔ bɔne bi wɔ hɔ no ɛkɔ owuo mu ɛno no Twerɛ Kronkron sɛ na bɔne yɛ kɔ owuo mu deɛ no ho deɛ menka sɛ mommɔ mpaeɛ misa sɛ nipa no yɛ bɔne na sɛ bɔne a wɔyɛ ne nkɔ owuo mu a wɔbɛbɔ mpaeɛ ama nipa no ma Nyankopɔn ama nipa no nkwa bomu sɛ bɔne a nipa no yɛ no kɔ owuo mu Nyankopɔn ka sɛ mbɔ ho mpaeɛ no kora yɛ wɔ bɔne yɛ kɔ owuo mu ɛne wɔ bɔne yɛ nkɔ owuo mu ɛyɛ venial sin na Catholic-foɔ ka no yɛ wɔ bɔne ahodoɔ mmienu na ɛwɔ hɔ yɛ wɔ bɔne yɛ kɔ owuo mu ne yɛ wɔ deɛ nkɔ owuo mu ana yɛfrɛ no Twerɛ Kronkron no mu afei enipa a wɔyɛ abɔnefoɔ no Onyankopɔn nim deɛ wɔde bɛyɛ wɔn na mmom sɛ wobɛbɔ mpaeɛ ama wɔn ɔmɔbɛkɔ wɔn na ase asɔre na yɛagye wɔn akra afiri purgatory nsɛm no mpamɔkyɛw ne Twerɛ Kronkron baabiara nokora sɛ yɛwɔ bɔne bi wɔ hɔ no ma ɛkɔ owuo mu na sɛ bɔne ne kɔ owuo mu a nokora safo no sɛ nipa bisa no yɛpam wɔn mo frɛ asafo no madenkyerɛ sɛ wɔn mo boa pa wɔn mo hyɛ da ɛyɛ bɔne yɛ kɔ owuo mu a ɛyi wɔn mo frɛ asafo no mu yɛnkenkan Tete ngoma etimi yɛnsa nkyɛmu du Titus 3:10 onipa wɔde mpaapaa mu ba a wakasa akyerɛ no ne prɛko ne ne mpire no pa no wotu ne fudie di kan wotu ne fudie tɔso mmienu deɛ tɔso mmiɛnsa ɔnsakyerɛwa na adwene mompam ne mfiri asafo no mu adentira asafo no mu no ɔmo te saa no yɛpam wɔn mo firi asafo no mu yɛnkenkan 1 Corinthians 5:13 na wɔn a wɔmfrɛ mu mu no Onyankopɔn bɛbu wɔn atɛn munyi deɛ ɔyɛ ɔbɔnefoɔ no mfiri mu mu nti asafo no abɔntene so deɛ ɛwɔ Onyankopɔn na bɛbu atɛn nti munyi abɔnefoɔ no mfiri mu mu sɛ ɔyɛ ɔbɔnefoɔ na wɔmpɛ so wɔbɛsesa na wahyɛ da edi ewu wahyɛ da ɛte ne bɔne mu na wahyɛ da sɛ ɔnyɛ sɛtie ma Nyankopɔn deɛ a ɛne yɛwɔ sɛ yɛyi ne firi no mu ne yɛgyaa ne ma Nyankopɔn deɛ ɔde bɛyɛ no na ɔde ayɛ no ɛgyere sɛ wate aseɛ anamatea sɛ Nyankopɔn nhyira mama yɛnkɔ Don Carlos Bukit Don yɛne yɛn hoho a ɛwɔ hɔ no mama yɛntoa so maasɛ misa ne sɛ sɛ onipa bi a nyae ɛyɛ asɔre bi a wɔkɔ ne sɛsie yi ɛyɛ ama asafo yi mu a ɔbɛnya nkwa na sɛ ɔsɔfoɔ no yɛ nipa papa na sɛ ne nkyerɛkyerɛ ne mpo ɛyɛ ntoro a ɛyɛ deɛ na Twerɛ Kronkron ne ka fa ho onua wenim ɔsomafoɔ Paul na wɔ Yudafoɔ som na bere a wɔyɛ nhwehwɛmu hunu sɛ ɛyɛ mfomsoɔ no mpo na wofoɔ na abusuafoɔ ne kurumufoɔ ɛwɔ saa som no mu no abere a wɔhunu sɛ ɛyɛ mfomsoɔ no wogyae Galatians 1:13 na moate abrabɔ akane na mewɔ mu wɔ Yudafoɔ som mu sɛdeɛ metaataa Nyankopɔn asafo no ma ne boro soɔ na mesɛe wɔn verse 14 na menya nkɔsoɔ Yudafoɔ som mu kyɛne mete pɛmfoɔ bebree mabusua mu na mebɔ agyanom atete sɛm hɔ mmɔden bebree ma no tra so 15 na ɛsɔ de wɔyi me firi me na yam na wɔnam n'adom so frɛ me no ani sɛ ɔbɛda ne ba adi me mu no sɛ menka ne ho asɛm mpa mentwerɛ amanaman
no entamara me ne honam ne mogya antu agina ɔsomafoɔ Paul abra no wɔ Yudafoɔ som no Onyankopɔn frɛ no ogya Yudafoɔ som no bɛyɛ ɔsomafoɔ Onyankopɔn asafo no mu mama yɛnkenkan 1 Corinthians 1 verse 1 to 2 Paul Yesu somafa wɔnam Onyankopɔn pɛ so wafrɛ no ne onua Sostene yɛkɔma Onyankopɔn asafo a ɛwɔ Korinto ɛfiri Yudafoɔ som mu ɛna wɔbɛyɛ kyerɛkyerɛfoɔ ɛwɔ Onyankopɔn asafo no mu nti wɔgyae saa asafo Yudafoɔ som no ɛwɔ mo sɛ Paul saa som no mu no na ɔbɔ mmara no ho mmɔdene ɔyɛ sɛ tie ma na som a ɔwɔ mu no n'asafo dada na ɔwɔ mu no mmara nsɛm na ɛkyerɛ wɔhunu sɛ ɛyɛ mfomsoɔ na ɛyɛ atoro asafo no ɔgyae adenkyerɛ ɛfiri sɛ Nyankopɔn ne mmara nsɛm sɛ yɛbɛgyae yɛma bɛtwe yɛn ho afiri deɛ ɛyɛ mfomsoɔ ho asa wɔkasa nnipa wɔ hɔ nom mpo yɛ mu yie a yɛwɔ Nyankopɔn aka ne yi yɛnkenkan 1 Corinthians 1 verse 19 ɛfiri sɛ wɔatwerɛ sɛ mɛsɛe anyansafoɔ nyansa na mɛma animdifoɔ no mu deɛ ayɛ kwa na wɔ nnipa bi mu wɔ hɔ nom a nnipa ani so deɛ wɔyɛ animdifoɔ nnipa ani so deɛ wɔyɛ nnipa teneneefoɔ ɛno ne adeɛ a wobɛtumi yɛhunu nanso wɔn mu deɛ Nyankopɔn hunu sɛ wɔn yɛ nyaatwomfoɔ wɔn yɛ boapayɔ mama yɛnkenkan Luke 16 verse 15 na wɔsɛ wɔn sɛ moyɛ wɔn a wɔbu wɔn ho bem nnipa anim nanso wɔ Nyankopɔn de wɔnim akoma mu na deɛ ɛyɛ kɛseɛ nnipa mu no yɛ akyiwadeɛ Nyankopɔn anim nti yɛwɔ nnipa bi mu wɔ hɔ nom a anisuo no wɔn yɛ mu yɛ anisuo no wɔn yɛ nnipa papa wɔn yɛ wɔn a wɔsɔ nnipa ani nanso nokwasɛm a wɔ mu no sɛ Nyankopɔn anim no wɔn yɛ akyiwadeɛ yɛfoɔ nti ɛwɔ Nyankopɔn se 1 Corinthians 1 verse 19 nti wɔsɛ mɛsɛe anyansafoɔ nyansa wɔn boapayɛ wɔn ho sɛ wɔyɛ nnipa papa ɔboapayɛ wɔn ho sɛ wɔyɛ akronkronfoɔ ɛsɛ nyɛ no ne nyinasodeɛ ɛwɔhunu obi a ne yɛ mu yie ebia me yɛ mu yie ne yɛ nnipa papa na sɛ menkyerɛkyerɛ ne yɛ atoro afiri ha kɔ mɛmɛka me ho ɛfiri sɛ ɛnyɛ wo nkwa yɛnkenkan Romans 16 verse 17 nanso anuanom metu mo fu sɛ monkare wɔn a wɔde mpaapaamu ba na wɔto suntidua de sɛn kyerɛkyerɛ a mosua no na montwe mo ho mfiri wɔn ho verse 18 na wɔn a wɔte saa no nsom yɛn Awurade Kristo na mmom wɔsom wɔn ara yafunu na wɔde tɛkyerɛmadɛ ne adɔkɔdɔkɔsɛm daadaa wɔn a wɔnim bɔne no akoma nti sɛdeɛ Paul ɔseɛ no ɔsɛ monkare wɔn a wɔde mpaapaamu ba na wɔto suntidua de sɛn kyerɛkyerɛ mosua no na montwe mo ho mfiri wɔn ho deɛ teteɛ Kristofoɔ no suaeɛ no ɛyɛ Kristo nokorɛ nkyerɛkyerɛ nanso yɛwɔ ebinom wɔ hɔ nom a wɔn nso kyerɛkyerɛ nanso nkyerɛkyerɛ wɔn kyerɛkyerɛ no etia de asuafoɔ no sua firi Kristo ɛno nti yɛ Paul se monkare wɔn a wɔde mpaapaamu ba na montwe mo ho mfiri wɔn ho wɔn a wɔsɛn kyerɛkyerɛ no ɛfiri sɛ wɔn a wɔte saa no nsom yɛ n'Awurade Kristo na mmom wɔsom wɔn ara yafunu na wɔde tɛkyerɛmadɛ ne adɔkɔdɔkɔsɛm daadaa wɔn a wɔnim bɔne no akoma Onyankopɔn pɛ sɛ yɛtwe yɛn ho firi deɛ ntene ho na sɛ mpo moka sɛ ɔmoyɛ mu yɛ ɛnya afiri hɔ ɛnya na wɔatwe wo ho yɛn ne neɛ wɔtwe no Twerɛ Kronkron no twerɛ nsɛm ahodoɔ pii mu sɛ adeɛ no nya a ɛwɔ sɛ wotwe wo ho yɛnkenkan 2 Corinthians 6 verse 17 ɛnti momfiri wɔn mu na monte mo ho ɛmfiri wɔn mu Awurade na ɔresie na monka deɛ ɛyɛ fii na me nso magye mo ɛnti momfiri wɔn mu na monte mo ho Awurade na wɔresie na monka deɛ ɛyɛ fii na me nso magye mo sɛ wohunu sɛ adeɛ no nya a ɛwɔ sɛ wogyaa to hɔ ɛwɔ sɛ wotwe ho firi ho anyɛ saa deɛ abɔnsɛm gya mu na wobɛkorɔ ɛfiri sɛ woahyɛ da
ɛna wote deɛ ɛyɛ mfomsoɔ mu wɔworo sɛ asafo ne nkyerɛkyerɛ Onyankopɔn ne nsɛm ɛnka nokorɛ ne nkyerɛ wo na woda so te mu a yɛnyɛ nyameso mpa wo kyerɛ sɛ wo no w'adwene na akata ɛfiri sɛ woamu wonim sɛ neɛ ɔmo yɛ ne nyɛ na woda so te mu a ɛneɛ w'adwene na akata m'ani da soɔ no sɛ yɛn ayi wo nsɛmmisa na Onuabarima Mark bɛda wo ase bebree brother Eli afei aseda nka Nyankopɔn yɛnuanom a ɛwɔ Bukidnon mama yɛnkɔ Negros Occidental ya the lead me wa nsɛmmisa na maluwas sa iyang mga kasalanan. Ngara na siya sa nagakahilapit sang iya kamatayon. Napatawad mo pa siya, Brad, sang Ginoo. Alam mo, kapatid, kumporme sa sitwasyon ng tao. na Kung halimbawa, onua agyinani patabea so amfa to ho at sɛ dahil sa obi hindi nim ka Nyankopɔn ne nkyerɛkyerɛ a pananampalataya, ne saa ne sɛ wonnim Nyankopɔn ne nkyerɛkyerɛ awa ang Diyos sa kanya. na wonni gyidie nti Pero kung alam niya, Onyankopɔn bɛtumi de akyɛ no Onyankopɔn bɛhunu wonni no mmɔborɔ na sɛ wonim Nyankopɔn no korɛ na wahunu Nyankopɔn asɛm na ne nyinaa akyi wɔmpɛ sɛ wɔde bɛyɛ adwuma Nyankopɔn ama no wakwanya sɛ nka wɔnyɛ setie ma Nyankopɔn wanyɛ mɔhwɛ ɔkorɔmfoɔ no ana ɔne Awurade Yesu Kristo Wiase nnuane so no ɔwɔ ne nifa so wɔ no Kristo ɛgyee no nkwa Kristo gyee no ɛwɔ mu so na ɔyɛ ɔkorɔmfoɔ deɛ ɛwɔ mu so na ɔyɛ nipa bɔnefoɔ deɛ wantumi ansakyerɛ n'adwene mmerɛ bi a abɛso ne ɛfiri sɛ na wɔnim Kristo saa berɛ no nanso ɛberɛ a wɔhunu Kristo no ɛwɔ asɛnnua no so wɔ no saa berɛ no na wɔgye Kristo diiɛ bataeɛ ne sɛ saa berɛ de ne bɔne kyɛ no wɔsui ama Awurade Yesu Kristo gyee no nanso ɔkorɔmfoɔ baako no a ɔwɔ asɛnnua no so wɔ no ɔno deɛ wanyɛ Kristo ani ɛnti na ama na anya nkwagyeɛ no nti sɛ wohunu nokorɛ no na sɛ wohunu Nyankopɔn ne nkyerɛkyerɛ a mammɔ nto ngu awɔ sɛ wotumi gyee na yɛn mu no Onyankopɔn bɛhunu wo mmɔbɔ nanso wo nkwa na nyinaa mu wo wampɛ sɛ ɔbɛyɛ papa na bɔne nko na wodiiɛ a na sɛ wonya akwanya etie Nyankopɔn asɛm na sɛ woteeɛ no woamfa anyɛ adwuma wobu w'ani gu nkyerɛkyerɛ no so a Twerɛ Kronkron no se Onyankopɔn mfa nkyɛ wo mama yɛnkenkan bɛbusɛm ɛti baako nkyɛmu aduonu nan Proverbs 1:24 sɛ mafrɛ na mɔka me matene me nsɛm na wobi mfa nyɛ hwee verse 25 na moto mafotuo nyinaa twene na mekasa kyerɛ no mompenti me nso mɛsrɛ mo mo amanneɛ mu mo ahopopo ɔbɛba no mɛyi mu wahi verse 27 mo ahopopo ɔba sɛ apranaa na mo amanneɛ ba sɛ ahum ahohiahia ne ahokyerɛ ba mo so a verse 27 28 ɛno na ɔbɛfrɛ me na merenye so ɔbɛhwehwɛ me hema na wɔre nhunu me esiane sɛ wokyiri nimdeɛ na wampɛ Awurade suro tungod nga gindumtan nila ang ihibalo kagwala esiane sɛ wokyiri nimdeɛ na wampɛ Awurade suro pagka hindi mo sinunod yung Diyos nagkaroon ka ng chance na sɛ wo no woanyɛ setia ma wɔ Nyankopɔn a ɛwɔ mu sɛ wo nsa ka akwanya no sɛ nka wobɛsakyera wo nsa ka akwanya no sɛ nka wobɛyɛ setia ma wɔ Nyankopɔn nanso woanni mmara nsɛm so na wopo Nyankopɔn a ɛbɛyɛ dene sɛ wɔ Nyankopɔn de wo bɔne bɛkyɛ wo Onuabarima wate ase
Ana Matiasi. Edawasi bebree. Mesme dawasi bebree. Enuanom a won Negros Occidental yadamase. Epese meton safro Onuabarima Albert. Yesrɛ mu adamoma yenti. Nyankopɔn asɛm sɛ de ɛbɛyɛ abra yɛ wɔ mmere no. Yɛbɛtumi atie Nyankopɔn asɛm. Onua ɛma yɛ nsuro wu, ɛma yɛ ntwɛn ma da yɛbɛwu ansa na yɛbɛsatra yɛ adwene. Ɔma yɛ nyɛ saa. Na ɔwɔ akwanya no a sua sɛ wɔbɛyɛ papa. Abra berɛ no wɔ hɔ no no, abra daagye wɔ hɔ no no. Satra wɔ adwene, ɛmɛn wu da ansa na wasatra wɔ adwene. Yɛn ɛyɛ bɔne. Yɛatwerɛ yɛn wɔ Twerɛ Kronkron no mu Galatians 6:10. Enti yɛwɔ berɛ fata a ɔma yɛnyɛ nipa nyinaa papa. Ankanka wɔn a wɔyɛ gyidie no fiefo. Ɔwɔtɛ ne Paul ne nsɛm a wɔtwerɛ no. Asese yɛwɔ berɛ fata a ɔma yɛnyɛ nipa nyinaa papa. Yɛwɔ berɛ fata ɔma yɛnyɛ nipa nyinaa papa. Ɔma yɛnyɛ nipa nyinaa papa. Sisi yɛwɔ berɛ fata a ɔma yɛnyɛ nipa nyinaa papa. Wodi etie. Tie Nyankopɔn asɛm na fa toto ho. Sɛdeɛ ɛbɛyɛ a wobɛhunu sɛ ɛyɛ nokorɛ anaasɛ nyɛ nokorɛ. Mesrɛ mo anuanom, wode moma yɛntie. Awurade mmara nsɛm no bi anaasɛ subɔ nkyerɛkyerɛ no. Mobɛhunu nokwasɛm a ɛwɔ mu wɔ. Na yɛbɛnya akwanya bi akɔ akɔhyia nokorɛ no. Ɛyɛ akwanya a aho ɛna. Sɛ yɛbɛnya akwanya atumi ehunu Nyankopɔn no nkyerɛkyerɛ a ɛyɛ nokorɛ. Na yɛsua yɛn Awurade Yesu Kristo mmara nsɛm. Onyankopɔn ɛnka yɛn ho. Ɔma yɛn to wɔ so. Daniel. Ɔma yɛn kɔ Masco Batanes. Yɛwɔ hoho bi wɔ Onuabarima. Ana brother Daniel asidanka Onyankopɔn ahoho wɔ Basco Batanes ha yi no. Ɔyɛ Catholic ni na nsɛmmisa ne sɛ brother Eli. Kapatiran po yung pagsamba po ng mga Katoliko sa mga imahe or ligat. Do para po sa akin kasi isa pong Katoliko, nandyan po yung imahe po ng certain saints or ligat. Hindi dahil yung sculpture po yung sinasamba ko, kundi parang remembering po na sɛ Catholic ni no ɛnyɛ ɛyɛ dua no a yɛasene no na yɛsom. Nanso mempa yɛ a mɛbɔ ne firi m'akoma mu. Nti masɛmmisa ɛtɔ so mmienu ne sɛ nhwɛso pa bɛn na ɛkyerɛ sɛ ɛyɛ bɔne sɛ bɛbɔ mpa yɛakyerɛ ɛyɛ statue yi anaasɛ ahoni no a yɛasene no. Anuanom ani kwan sɛ yɛtie nipa biara no yie gye Nyankopɔn deɛ. Ɛyɛ Nyankopɔn asɛm na ɛbɛtumi agye yɛn nkwa. Awurade Yesu Kristo ɛde Nyankopɔn nsɛm ba asase yi so sɛ ɛde nkwagye bɛbrɛ nipa, ɛbɛtenetene nipa na akyerɛkyerɛ yɛn nokorɛ. Yɛn ne botaeɛ nti a Onyankopɔn wɔ n'afutusɛm ma yɛn. Botaeɛ nti a Onyankopɔn ɛkasa yɛn ho. Na yɛhia wɔ nipa biara no yie. Ade Nyankopɔn wɔ asɛm no nso ka nie. Wɔsɛ wɔyɛ Catholic ni. Ebi a wonim ni meba bɛka akyerɛ wo. Na Catholic fo enyom ngoma no. Catholic ni na twerɛ ɛyɛ ɛfɛ ne Father Mariano Perapi. Ana Kasho Pandapa. Binabasa yan sa Pilipinas pagkamahal na araw. Ang sabi dun sa pasyon ganito. Na yermne nama ya kenkan wo Philipia maimu. Ɛyɛ bra wo mo ye wo mo asɔre no sɛ wo ware a. Yɛ Catholic fo ɛyɛ enyom. Na bɛka mo nyom na akyerɛ mo ma obu mfu. Krɛdem no ma kyerɛ sɛ ɔsɛ kan hu no sɛ. Watwɛ no twɛn sɛm ne mu sɛ
Kransama ye kan ho asem wa ha ne ye Twerɛ Kronkron no. Awe se Pasioni Catholic fo sofo Maliana pela pina twerɛ ye wasem nka ho no se watwerɛ no watwerɛ no mu se Onyankopɔn twede ye mpon kuto na wasa ye koto no na yesom no awia ne anadwo ete emuda ho Onyankopɔn twede ye mpon kuto asama se Onyankopɔn twede ye mpon kuto no trese oba koto Onyankopɔn nko a Onyankopɔn nko a na koto no Onyankopɔn na wo bo yen no ono ne yeba koto no yene ne wo Twerɛ Kronkron mu Psalms 90 verse 6 Mamra ema ye mutu enkoto ensori Awurade ene yefo hindi yung ginawa natin. Mali kasi yun, sumamba ka, lumuhod ka sa ginawa ng Onyankopɔn bo yen se yenkoto ne kwan se yekoto abode ye no eye bone sa de anipa asene yeba koto sa de Onyankopɔn asene agya anipa no Aronti Omasesa Onyankopɔn no kra no agye atoro Romans 1:25 Every say wasesa Onyankopɔn no kra no agye atoro na wasɔre so ma abode ye sene obo ade ya gusha no daadaa no amen Omasesa Onyankopɔn no kra no agye atoro ena wonum soma abode ye no sene obo ade ye no Maria wa ye obo ade ye Maria ya abode ye Maria wa ya abode Petro wa ya abode ye bono nanso ene wo masne Peter statue ekoto no wo masne Maria honin ekoto no won mo kotokoto abo ni nnua nipa de nensa ayo eye bone kaya toro Twerɛ Kronkron no se Onuabarima uhia we nipa biara no yi ena memenso memfama no yi emma menkyerɛkyerɛ mu wo se de memepe Eyentoro se kebe soma abode no asene wo baade no Onyankopɔn na wose yesom no obaade ne momu na wose yesom no nya abode no oma yenkenkan asomafo ne nnwuma etidunson ayinchemu aduonum Acts 17 verse 29 na enam se eye Nyankopɔn na busua nti ensese yesusu se Nyankopɔn tebea te se sika ana dwete ana obo adwini a wonipa de ne nyansa die enuanom ma ye nwene da se Onyankopɔn no tebea te se sika na bo ana dua na roba a wonipa de ne nyansa ne na adwene adie amfa ho ne se ne wo se dwene ho Obeka so me nyasum na yesum wo no Enyankopɔn na mesum no na se enyasum na wo sum wo na adan na wo bompa ye kyerɛ wo adan na wo koto wo abra ye wo Enyankopɔn achiwade mama yenkenkan Deuteronomy mongoma ati num nchemu nso Deuteronomy 5:7 enya nyame foforo enka me ho verse 8 enya ohoni ade a wo wiem osoro ne de ye wo asase so efem ne de ye wo nsuo mu asase so ban emfa enkoto won na ensum won sapagkat akong Panginoon mong Diyos ay mapanibughuing Diyos. Verse 9 na me Awurade wo Nyankopɔn me ye wo Nyankopɔn ne nkumfu a betua na nanom mamu yeso ka mefa emaso wo kwesi a wo ntoto so me yensa ne nana wotane me so eyade mu da pefe wo Twerɛ Kronkron mo nua ban anoyie ben bi opa na wo sane hia obadwene ho bi ewu ana ade biara wo dwene no Onyankopɔn se enye ohoni ade biara se firi soro se firi suase se wo asasi so osmenye enye bi nkoto won enye ohoni ade biara firi soro na se de wo asasi so de wo asasi ase enye bi nkoto won na ensum won
Enuanom emu da ho ye wuhia sɛ wɔkasa bebree. Wuhia sɛ wɔbɛkyerɛ mu pii. Nyankopɔn sɛ enya bi nkoto. Nti ma enya nkoto. Emfa wo ne ne wɔbɛka so onyam pae na meba kyerɛ wo mu. Wo yɛ nsom wɔn mu na sɛ wo nsom no a. Ɛne ade na obu nkotodwe wɔ n'anim. Saa na yɛde obuo ma ne. Saa na yɛsom Nyankopɔn. Wokakɔ hyia wɔ bi. Na wɔde nhwiren ne candle asisi n'anim a. Anya som na wo som wo. Sɛ yɛsom Nyankopɔn. Ɛwɔ sɛ yɛsom Nyankopɔn no koro ne honhom mu. Asɛm biara ni mu. Wɔma yɛnkenkan. Yohane ngoma ti na nkyɛmu aduonum yɛnsa. John 4:23. Na dɔn no reba na adu sɛ wɔn a wɔsɔre nokore mu no bɛsɔre agya no honhom ne nokore mu. Na wɔn a wɔsɔre no saa no na agya no rehwehwɛ. Onyankopɔn yɛ honhom. Na wɔn a wɔsɔre no no ɛsɛ sɛ wɔsɔre no honhom ne nokore mu. Awɔ sɛ yɛsom wɔ Nyankopɔn ɛwɔ honhom ne nokore mu. Wobɛtie Nyankopɔn asɛm no a Nyankopɔn asɛm sɛ dɔn no reba na aduru sɛ nokore asɔrefoɔ no bɛsɔre agya no wɔ honhom ne nokore mu. Nti ɛwɔ sɛ wɔn a wɔte saa no na agya no rehwehwɛ. Onyankopɔn yɛ honhom. Ɛno nti statue biara ni hɔ Nyankopɔn honhom ti mu. Mofiri sɛ ɛyɛ statue ade dua boɔ rɔba ayɛ. Mofiri sɛ Nyankopɔn honhom ti mu ana. Onyankopɔn sɛ wɔn a wɔsom no no, wɔn a wɔyɛ asɔrefoɔ no, ɛsɛ sɛ wɔsom Nyankopɔn wɔ honhom ne nokore mu. Ɛnti Nyankopɔn nkɔnkɔsom no wɔ dua ne bo mu. Nkɔnkɔsɔ candle, nhwiren anaasɛ flowers, ne nnoɔma ahodoɔ mfa nkɔsisisi statue n'anim. Wia nkɔkoto ne mmɔ mpa yɛ nkyerɛ no. Wia na ɔde handkerchief apepa ho no afia no. Wɔsɛ wɔnsom. Na so wɔsan so fia no asosɔ candle asie anim. Asan abu mu ase akyerɛ no. Ɛno yɛ deɛ baade. Ɛnyɛ wɔsom na yɛ deɛ. O maame no papa, sɛ mo wɔ mfonini. O maame no papa mfonini sɛ wo wɔ bi a, ɛyɛ a wɔsɔ candle. Ɛbɔ mpa yɛ kyerɛ o maame na anaasɔ papa mfonini ɛbɔ wo dan mu ana. Wɔbɔ mpa yɛ kyerɛ wɔn. Ɛnuanom wodi wɔ bu anaasɛ ne die ma biribi yɛ sononko firi sɛ wo som adekodeɛ no. Na wo koto adekodeɛ no a wo som adekodeɛ na Nyankopɔn akyiwadeɛ. Ɔsɛ bɔnka ehunu sɛ watwɛ no twɛrɛ nsɛm ne mu sɛ Awurade wo Nyankopɔn twɛde yɛ mpɔnkuto na koto no. Na ɔno nko ara na som no awia ne anadwo. Ariano mahunu. Yeye karlakafoɔ no amu onyom. Nti wo Nyankopɔn kuto na koto no. Na so ne adenti na Peter statue ne ye bompa ye kyerɛ no. Hwɛ bra Cornelius. Akoto Petro no. Petro papa no. Petro no no ɔte ase no. Peter no ɔte ase ne si no kwan. Wama Cornelius ankoto no. Ɔma yɛnkenka na asomafo nnwuma ti du nkyɛmu aduonu num. Na Petro fiti ye ara pɛ na Cornelius kohyia no hwɛ ne nana se sɔre no. Na Petro ma ne so gyina hɔ ka sɛ sɔre na me nso me yɛ onipa. Ɛnuanom ahunu Acts 10:25-26. Peter na ɔno ɔte ase no. Peter nam nankasa mu deɛ no wɔka kyerɛ Cornelius. Ɔka kyerɛ Cornelius sɛ sɔre ɛnkoto me. Na me nso me yɛ onipa te sɛ wo a. Ɔbɔfoɔ bi. Ɛbrɛ wɔte ne Yohane koto no no. Ɔma ne so si hɔ. Ɔbɔfoɔ ne si ne kwan ɔma no ankoto no. Yɛnkenkan adiyisɛm etie aduonu mmienu nkyɛmu wɔtwe. Revelation 22:8. Na me Yohane ne de wɔhunu nneɛma yi na wɔteyɛ. Na meteyɛ na mehunu yɛ no. Mehwe ase sɛ merekoto asɔre ɔbɔfo wɔkyerɛ me nneɛma yi nan ase. Wɔka kyerɛ me sɛ hwɛ ɛnyɛ saa me yɛ wo ne wo nuanom adiifoɔ. Ne wɔna wɔkura nwoma yi mu nsɛm no mu awura kwaa. Koto sɔre wɔ Nyankopɔn. Sɔre wɔ Nyankopɔn. Mpo abɔfoɔ no ampɛ sɛ Yohane bɛkoto no. Abɔfoɔ no ɛka sɛ hwɛ na wanyɛ saa adentira. Ɛwɛ sɛ bɛsɛ me yɛ
ewura kwa ate sɛ wo me nso me yɛ abɔdeɛ me nso yɛ bɔɔ me ɔbɔ adeɛ no na wɔ se yɛ som no mfa to sɛ Maria ɛte ase a nka wontumi nkoto no anko besi wo kwan ɔmpene ma wo nkoto no Maria papa no Maria no ankasa mu bawal ɔmpene ma wo kasi. nkoto no obiara nkoto Maria ma ho kwan ma obiara nkoto no adentira afiri sɛ yɛ chiwadeɛ unhia wo bi adwenkyerɛ unhia wo biara no yie manyankopɔn no amu nkyerɛ waseɛ menkɔ nkwadwene wo bia menkɔ nkwadwɛ wo bia no yie na obi adwenkyerɛ so wanya som na yɛsom wɔ no ɛyɛ ni die kɛkɛ ne ɛde ma wɔn ɛyɛ nipa adwenkyerɛ nyankopɔn sɛ nyɛ enkoto a menkoto nyɛ ensini bia menkɔ nkɔsene ma menkɔ nkɔsene ade ne yɛ bɛka so anya som na wo som na ɛyɛ ni die na wo de ma wɔn saa ne ɛde ni die ma nipa onua ɛyɛ chiwadeɛ nyankopɔn sɛ mennyɛ ohoni a mennyɛ ɔsɛ menkoto na menkoto no ɛne kwan sɛ yɛkoto ɔbɔfoɔ bi ɛne kwan sɛ yɛkoto asomafoɔ statue ɛne kwan sɛ yɛkoto wɔ nipa biara yɛnyɛ nyamesom mapa wɔ nyamesom mapa no sɛ ɔbɛsom nyankopɔn wɔ honhom ne nokora mu ɛfiri sɛ wɔ nyankopɔn no yɛ honhom na wɔn a wɔsɔre no no ɛsɛ sɛ wɔsɔre no honhom ne nokora mu ɛno ne ano yie a mɛtumi de ama Onuabarima Holiano pɛsɛ ɔfa kyɛ me sɛ maka biribi na wɔani anyɛ ho sɛ mekaeɛ no anyɛ wo da a fa kyɛ me ɛfiri sɛ mɛtee w'ano yie no atemmisa na wobisaeɛ no ɛfiri obi a n'adwene mu da hɔ megye di sɛ w'adwene mu da hɔ gye deɛ wɔ mu wɔ ne sɛ ebi a daanko na ebi a yɛdaadaa wo wɔ wo gyidie mu ntira ɛno nta mɛpɛ sɛ me ne wo kyɛ deɛ wɔtwerɛ kronkron no mu no kenkan firi wo twerɛ kronkron no mu adekorɔ no a na yɛatwerɛ bɛnkɔ nkɔkoto abɔdeɛ biara nkoto nipa ɛnyɛ ohoni adeɛ biara nsene ohoni adeɛ biara nsom no ɛda wase Onuaba Nyankopɔn hyira wo ɔma yɛnkɔ lian batangas ɛne Onuabarima Edwin Magdaro og ɔne yɛ no hohoɔ batangas foɔ mo nto wasɔ ma yɛn ane brother Eli ne brother Daniel asedan ka Nyankopɔn firi lian batangas hɛyi no yɛn hohoɔ na ɔwɔ ha yɛ ɔpɛ sɛ obisa ne nsɛm sɛ Onuabarima Ricardo Bayos wadi 80 years kane no wɔkɔ Catholic nanso wɔagyae Catholic som no ɛfiri berɛ a ɔhyɛ ase sɛ wɔtie brother Eli ne nkyerɛkyerɛ ogu so a yɛ nhwehwɛmu ɛfa nkyerɛkyerɛ no ho ma sɛ mmisa no ɛfa adiyisɛm ɛti aduonu yɛmfa mfirinhyia apem no ho na ma sɛ mmisa ne sɛ mfirinhyia apem no mu no bɔnsam yɛkye ne tum yɛbɛkye no atum anaa na sɛ yɛkye bɔnsam to prison a kyerɛ sɛ bɔne biara ma wiase bio saa berɛ no anaa ɛna ma sɛ mmisa ɛtɔ so mmienu ne sɛ da bɛn na yɛn mu bɛsi ɛsi dada na mfirinhyia apem no da bɛn na bɛba anaa nyɛ aba dada yɛnom ne me nsɛ mmisa mmienu Onuabarima Yolikario yɛda wase sɛ wode ho ahyɛ dwumadie mu bie mfirinhyia apem no ɛnyɛ nsiiɛ ananya mmaayɛ mfirinhyia apem no bɛhyɛ aseɛ wusɔre edi kan no wakyire ɔma yɛn kenkan adiyisɛm ɛti aduonu ɛnkyɛmu na ne Revelation 20 verse 4 na mehunu hen wɔ bi na wɔn a wɔtete so wɔ no wɔde atemmuo maa wɔn na mehunu wɔn a Yesu adanseɛ na Nyankopɔn wasɛm nti otwitwaa wɔn tire no akra na wɔn a wankoto aboa no anaa ne honi na wɔanyɛ agyiraeɛ no wɔ wɔn moma na wɔn nsa so wɔ no na wɔnya nkwa bio na wɔne Kristo di ahene mfirinhyia apem Pagka nabuhay na yung mga kay Kristo sa unang pagkabuhay wɔn a ɛwuyɛ Kristo mu no sɛ wɔn mo nyane wɔ wusɔre edi kan no mu wie a ade foforɔ bɛsi akyire no wɔn a ɛbɛnyane afiri awufoɔ mu wɔn a ɛwuyɛ Kristo mu akronkronfoɔ ateneneefoɔ bɛyɛ setia ma Kristo no wɔn a Awurade Yesu Kristo bɛdi ahene wɔ mfirinhyia apem no mu ɛnya mmaa ɛnya nsiiɛ ɛfiri sɛ awufoɔ nya nsɔreeɛ na sɛ ɛnnɛ awufoɔ no nyane wɔ wusɔre edi kan mu a Twerɛ Kronkron no se ɛne deɛ Twerɛ Kronkron no ka kyerɛ yɛn wɔne Kristo bɛdi ahene mfirinhyia apem na saa mfirinhyia apem no mu no
Yɛbɛkyɛ bɔnsam to prison. Then toward the yɛkenkan so. Revelation 20 verse 1. Na mehunu abɔfoɔ bi. Na mehunu abɔfoɔ bi a wɔfiri soro resane a wɔkura ebunu no ano safoa ne nkɔnsɔnkɔnsɔn kɛseɛ bi. Na wɔkyerɛ aseɛ ɔwɔ daadaa no ne ɔbɔnsam ne Satan no kyekyere no de ne to afiase mfirinhyia apem. Na wɔtoo no twene ebunu no mu na wɔtoo mu na wɔsɔ ano na wankwa daadaa manaman bio kɔsi sɛ mfirinhyia apem no bɛwie duru ansa. Nanso anu akyire no twa sɛ wogyaa no kakra. Arɔte mfirinhyia apem no mu no efiri bra yɛbɛnya ne awufoɔ afiri owuo mu no wɔne Kristo bɛdi ahene mfirinhyia apem. Saa mfirinhyia apem no yɛde bɔnsam bɛto prison na ɛbɛto afiase. Wɔsɛ mbisa ne sɛ saa mfirinhyia apem no a yɛakyɛ bɔnsam watu mu no bɔne bɛba wiase anaa tete bɛsen akɔ so anaa ɛbra yɛakyerɛ bɔnsam watu mu wɔ. Onuabarima sɛ na tie sɛ Kristo wodi asafo no mu hene yɛnte saa. Efiti aseɛ no tete no na Kristo di hene wɔ asafo no mu ɛnte saa. Na so na yɛwɔ binom wɔ hɔ no ma no wɔ mo ha adwene na wɔ mo tete asafo no. Atɔda ɛnya tete nyɛ nipa tete nyinaa ɛna efiri bɔnsam. Ɛnya tete nyinaa na yɛ bɔnsam de ba binom wɔ nso wɔ nipa binom wɔ mo ahyɛ da no wɔ tete wɔ kɛkɛ. Ɛya ne yɛdwene sɛ atete ne amanehunu nyinaa firi bɔnsam. Na so nipa no amu nso bɔne yɛ gu ne tiri mu no woyɛ bɔnsam si nkyɛn koraa nipa no amu nso yɛ ɔbɔnefoɔ. Bɔne yɛ gu nipa bi tiri mu no ɛnya tete yɛ nipa de tete wɔ nyinaa na efiri bɔnsam. Yɛnkenkan James 1 verse 14. Na wɔsɔ wɔ biara hwɛ a na ɛyɛ wɔn ara nakɔnɔ na a ɛgyegye no na ɛdaadaa no na ɛsɔ no hwɛ. Onipa wɔn ara nakɔnɔ Onuabarima Logario. Onipa sɛ wɔsɔ no hwɛ a na ɛyɛ wɔn ara nakɔnɔ a ɛgyegye na ɛdaadaa no na ɛsɔ no hwɛ. Enipa nkasa akɔnɔ bɔ ne ekuta no tumi gyegye no. Afei adeti na meka yɛnum nyinaa kyerɛ wo. Ɛfisɛ sɛ amanehunu nyinaa ne bɔne nyinaa firi bɔnsam a ɛneɛ anka Onyankopɔn twe nipa so. Sɛ anka bɔnsam nko ara na wɔse yɛtwe na so. Ɛfisɛ ɔno mu na bɔne nyinaa firi. Na so adan na Nyankopɔn bɛtwe nipa binom aso bɔnsam gyam. Ɛfisɛ nipa binom wɔ no mu a bɔne a wɔn mu di no nyɛ bɔnsam na gyegye wɔn mu yɛ wɔn amu wɔn ani kan no wɔn de yɛ. Na ne gye bɔne ho ne kɔn dɔ bɔne yɛ. Te sɛ abɔfoɔ na wɔte Nyankopɔn so atua no. Ɛnyɛ bɔnsam nko ara na wɔbaa yɛ o. Wɔ abɔfoɔ binom wɔ no mu a bɔnsam anaada wɔn mu na te Nyankopɔn so atua. Ɛno te Nyankopɔn fa abɔfoɔ bɔne nkyɛ wɔn. Nipa nya bɔne fakyɛ na so abɔfoɔ nya bɔne fakyɛ. Yɛnkenkan 2 Peter 2 verse 4. Na sɛ wɔ Nyankopɔn na nkora abɔfoɔ wɔyɛ bɔne no na mmom wɔde esum kabiya ho ma kyekyere wɔn gu wɔsamando ama ne hunu bunum sɛ wɔmfa wɔn si ateemmuda nti yɛwɔ abɔfoɔ bi mu wɔ no mu a bɔnsam anyegye wɔn mo bɔnsam anaada wɔn bɔnsam ansɔ wɔn ahwɛ wɔn mo amu na firi wɔn mo mo pɛm atia Nyankopɔn ɛfisɛ abɔfoɔ wɔ ahoɔden wɔn firi wɔn ankasa pɛm ɛno tɛ wɔ Nyankopɔn fa abɔfoɔ bɔ ne nkyɛ wɔn no yɛnkenkan Jude 1 verse 6. Na abɔfoɔ a wankora wɔn ara wɔn mpɛninie na mmom wɔgyaa wɔn ara wɔn tenabere no ɔde daa ho ma kyekyere wɔn akora wɔn esum kabi mu ama da kɛseɛ no watemuo. Ɔwɔte ne Yuda sɛ yɛwɔ abɔfoɔ bi mu wɔn ma wɔn ankora wɔn mpɛninie ana wɔn tenabere di kan no wɔn ankora yɛwɔ abɔfoɔ abɔnefoɔ esane bɔnsam nti ɛne yɛwɔ abɔfoɔ bi mu wɔn so a bɔnsam anaada wɔn mu amu na firi wɔn mu pɛm ɛsɔre tia wɔ Nyankopɔn. Nti abɔfoɔ a wɔn ankora wɔn ara mpɛninie ne wɔn tenabere no wɔn gya wɔn ara mpɛninie wɔn gya wɔn ara wɔn tenabere ho efiri wɔn ankasa pɛm obi anaada wɔn amu na firi wɔn pɛm sɔre tia wɔ Nyankopɔn. Ɛwɔsɛ abɔfoɔ mu wɔn mpɛninie ne wɔn tenabere nti yɛwɔ abɔfoɔ bi wɔ yɛfrɛ wɔn abɔfoɔ ba pɔmma te sɛ ɛyɛ abɔfoɔ hene abɔfoɔ amarado deɛ ɔda abɔfoɔ no deɛ ɔda abɔfoɔ nyinaa no yɛ Michael
That's your wabofo bi wo hɔ no mo a wɔn mu firi wɔn ankasa pem egya wɔn mpeni ni wɔn firi Michael mpeni ni yemu abɔfo no mu gugu mu ahodoɔ ɛna no mo bɛda ne abɔnsamfoɔ ne ahohomane ɛnyɛ nipa nyinaa na bɔnsam gyegye wɔn ma wɔyɛ bɔne yɛwɔ nipa bi mu wɔ hɔ no mo a bɔne a wɔdi no n'ani kan bɔnsam bi anyegye no na yɛ ɔno ankasa n'akɔ no bɔne na ɛgyegye no nti Onuabarima kare wasɛ misane sɛ mfirinhyia pom no a yɛakyɛ bɔnsam ato afiase no ana yɛakyerɛ bɔnsam ato prison no bɔne bɛkɔ so na sɛ bɔne biara ani hɔ mfirinhyia pom no mu no ɛwɔ m sɛ yɛakyɛ bɔnsam ato afiase na so nipa binom da so te ase a wɔn nyɛ Kristo ni nti bɔne no bɛtoa so yɛnkenkan Adesua meti nkron nkyɛmu aduonu Revelation 9:20 na nipa aka wɔn kunkum wɔn wɔ ɔhaw ahodoɔ yi mu no ansakyerɛ wɔn adwene ɛmfiri wɔn ani yɛyɛ ho sɛ wɔre nsɔresɔre ahohommɔne ne sika ne dwetɛ ne yɛawa ne aboɔ ne dua hɔ ni a ehunu adeɛ na ɛnte asɛm nanso ɛntumi nnante no na wansakyerɛ wɔn adwene ɛmfiri wɔn awudie ne wɔn adutoɔ ne wɔn adwamammɔ ne wɔn korɔ no ho yɛwɔ nipa bi nim wɔ hɔnom a na sɛ mpo wɔn fa Nyankopɔn asotwe mu koraa sɛ deɛ wɔn nsakyera Nyankopɔn twe na so wɔ berɛ nso wɔn nsakyera nti yɛwɔ nipa bi nim wɔ hɔnom a deɛ nti ɛma wɔyɛ abɔnefoɔ no ɛnyɛ bɔnsam nti na ɛyɛ ɛma wɔyɛ abɔnefoɔ ɛmo ɛyɛ adwene bɔne yɛkuta wɔn mu sɛ yɛ nokorɛ sɛ nipa bɔne ɔmo die nyinaa yɛ bɔnsam na ɛma nipa yɛ bɔne a anka nipa biara nkɔ bɔnsam gyem sanka ni kwa sɛ Nyankopɔn twe wɔ biara so ɛfiri sɛ bɔnsam na agyegye na ama na akɔ akɔyɛ ɛwɔ sɛ nka Nyankopɔn de wɔ biara bɔne kyɛ wɔn na so ade nti na Nyankopɔn fa nipa binom bɔne nkyɛ wɔn na ɔbɛma ɔmo akɔ bɔnsam gyem ɛfiri sɛ nipa no amu wɔ no ɔno ankasa na bɔne fosɛm a wɔdie yɛnkenkan Ezekiel 18:20 Ezekiel nwoma ti dun wɔ twenkyɛmu aduonu ɔkra wɔyɛ bɔne no ɔno no wɔbɛwuo ɔba rensoa na agya amumuyɛ bi na agya nso rensoa ne ba amumuyɛ bi ɔtene ne bɛtena ne so na ɔbɔnefoɔ bɔnefo sɛm bɛtena ne so nti Onyankopɔn na tentene ne deɛ na sɛ impo sɛ obi papa ana obi agya bɛyɛ ɔbɔnefoɔ a Onyankopɔn ma papa bɔne wadi no wɔ mɛsoa ara no wɔtene ne tene ne bɛtena ne so ɛna ɔbɔnefoɔ nso abɔnefo sɛm bɛtena ne so nti wɔ nipa wɔn ara ne tene ne sɛ nti Onyankwa ɛwɔ sɛ Onyankopɔn bɛtwe na so bɔne a nipa die no Onyankopɔn bɛtwe na so ɛwɔ sɛ deɛ ma ne yɛ bɔne nyɛ obi na gyegye no wɔn amu firi wɔn ara ne pɛ mu yɛanyegye no ɔhyɛ da no wɔpɛ sɛ odi bɔne nti ɛna odi bɔne yɛ ne bota yɛ nkyɛn Nyankopɔn twe nipa so yɛn kenkan Genesis 6:5 na Awurade hunu sɛ wɔ nipa bɔne dɔɔso pii wɔ asase so na wɔn akoma mu susue nyinaa yɛ bɔne nko daa nyinaa Onyankopɔn hunu na Onyankopɔn hunu sɛ nipa akoma mu susue yɛ bɔne nko daa nyinaa nti wɔbɛhunu sɛ nipa adwene ne n'akoma mu susue nyinaa yɛ bɔne nko a yɛwɔ nipa binom wɔ hɔ no mo kuta adwene bɔne ne yakoma bɔne woyi bɔnsam kora firi mu kora nipa bɛtoa so adi bɔne opa ma yɛnkyɛ bɔnsam ntum bɔne bɛtoa so ɛfiri sɛ nipa binom wɔ no a wɔn amu yɛ ɔmo abɔnefo sɛm no adokoro wɔn nti sɛ mfirinhyia pom no a Kristo bɛdi ahene no ebinom bɛdi adi ebinom bɛsakyera ebinom bɛnya nkwa ɛfiri sɛ Twerɛ Kronkron se yɛnom ne wɔn a ɛkaeɛ no nea aka no ɔbaa no asefoɔ aka no anaasɛ ɔbaa no asefoɔ no na dɛn yɛ sɛ ɔbaa no asefoɔ ɛfiri sɛ wɔn a bɛnya no wɔwusɔre adi kan no mu no akyiri no yɛwɔ binom hɔnom a waka yɛnkenkan Adesua eti dumienu nkyɛmu dunson Revelation 12:17 na wɔtwe ase no bu fu ɔbaa no na okotuu n'asefoɔ nkaeɛ a wɔdi Awurade ahyɛdeɛ soɔ na wɔkura Yesu Kristo wadanseɛ no so sa nti yɛwɔ asefoɔ bi yɛwɔ ɔbaa no asefoɔ ɛnkaeɛ bi wɔ hɔ ɛno nkyɛn mfirinhyia apem no wɔ hɔ no ɛfiri sɛ yɛbɛgya binom
and I have one say, or barn once a fool. One of the abedge one, and to Onuabarima, and Frenchiapamono, and also the idea we hear a many pound quadgy. A idea we hear when you pound quadjimu, Kristo Bedia Hene, then so, and any penny na. And a benyanqua, everything, any penny and the best such a one. I've been back to us what now when I born a fissimo. When I baramado carry, me get what you say, and the Matiasi. But also once in Mr. from Matthew. Yeah, and 1 man who it do. I ain't a more Edia son, I couple my dear saints. Na begide sɛ agya no na soma Awurade Yesu Kristo. Na Awurade Yesu Kristo ɔyɛ ɔdɔ. Na abere nyinaa ɔkyerɛ n'asuafoɔ no kasa asomdwie nka mo. Ɛti Matthew nwoma no mu twerɛ nsɛm no. Nka mayɛ sɛ deɛ megidie na adane onua onim Nyankopɔn ne nsɛm nkyinkyim mɛnwene saa da. Nyankopɔn na asɛm nkyinkyim yɛnkenkan mebusa metim wɔtwe nkyɛm wɔtwe kɔpem nkron. Manum nsɛm nyinaa nam tenene mu. Ade a akyinkyim anaasɛ ɛkyea animu. Verse 9. Ne nyinaa mu da hɔ ma ehunumufoɔ na ɛtene ma wɔn na wahunu nimdeɛ. Ɛyɛ ade mu da hɔ. Twerɛ Kronkron sɛ manum nsɛm nyinaa nam tenene mu. Ade a akyinkyim anaasɛ ɛkyea animu. Malinaw sa kanyang nakakaunawa. Pag hindi ka nakakaunawa, magkakakontra-contradiction nga. Pero kung nakakaunawa ka, hindi ko... Bataye ntiye kyinkyim na kyinkyim ma wɔn a wɔnni nteaseɛ. Nanso sɛ wɔte Nyankopɔn ne nsɛm ase a nkyinkyim akyinkyim sɛm baakɔ koraa ne Nyankopɔn asɛm. Onua mede bɛkyerɛw. Twerɛ nsɛm a wɔde maayɛ no. Matthew nwoma ati 2:30 baako. Menkenken. Enti mu nsuro mo sene mpatu pere bebree. Enti obiara a ɔbɛbɔ me din nnipa anim no, mɛso mɛbɔ ne din maagya a ɔwɔ soro no anim. Na obiara a ɔbɛpa me wɔ nnipa anim no, mɛso mɛpa no maagya a ɔwɔ soro no anim. Mu ntutu sɛ mede asomdwie baa asase so. Ɛnyɛ asomdwie na mede baayɛ, na mmom nkrante. Ganito kapatid, pag-aralan natin yung context. Onua sei na tie. Sabi niya, yung Ɔma yɛnsua nsɛm no mu nsɛm. ng mga tao Ɔse, obiara a ɔbɛpa me wɔ nnipa anim no, me nso mɛpa no maagya a ɔwɔ soro no anim. Matthew 10:33. Isang tumatanggap kay Kristo, Yɛwɔ nnipakuo ahodoɔ mmienu na ɛwɔ asase yi so. ayaw kay Kristo. Baako afa Kristo. Kasi tandaan mo, Baako agye Kristo. Baako deɛ wɔpo Kristo. Nti yɛwɔ nnipakuo mmienu ɛna ɛwɔ asase so. Baako afa Kristo. Baako nso apo Kristo. Ɔmpɛ no agye. si Kristo. So, Nyankopɔn ana Kristo bɛhyɛ baako animuonyam. sabi niya ngayon, Baako afɛre Kristo. N'ani wu Kristo wɔ nipa anim na baako nso ɛhyɛ Kristo animuonyam wɔ nipa anim. Ɛna Kristo kaa sɛ mu nsusu sɛ mede asomdwie baa asase so. Ɛnyɛ asomdwie na mede mɛbaayɛ na mmom nkrante. Ade nti na wɔkaa saa. Ade nti na nsɛm yi te saa. Wɔsɛ ɛnyɛ asomdwie na mede baayɛ na mmom nkrante. Sɛ mobɛte ase a wala ba siyang dalang kapayapaan? ɔsɛ wɔmfa asomdwie amma asase yi so. Natin kung may dala siyang kapayapaan. Na Kristo ɔbaeɛ no wɔamfa asomdwie amma no. Ɔde asomdwie nso baeɛ. Yɛnkenkan John 14:27. Asomdwie na mede megya mo. Masomdwie na mede mema mo. Ɛnyɛ sɛdeɛ wiase ma na mema mo. Momma mo akoma ntu. Maliwanag din Ɛnso momma ang kapayapaan ay no mmɔ mo hu. iniwan ko sa inyo. Anuanom ɛha yi na mu da hɔ pefee sɛ Sa sanlibutan, ɔse asomdwie a mede gya mo. Asomdwie a ɔde gya hwan nom. Ɛnyɛ wiase. Ɔde gya n'asuafoɔ. Ɔde gya nnipa wɔ ɔmo som no wɔ. Ɔsɛ asomdwie a mede megya mo. na ibinibigay ng sanlibutan. Ma asomdwie a mede mema no ɛnyɛ sɛdeɛ wiase ma na mema mo. Enti Pang sanlibutan, asase yi so asomdwie, ewiase asomdwie ɛyɛ sononko firi
asumdwie a Kristo de ma wɔn a wɔsom no. Kristo n'asumdwie na wɔn asuafoɔ mu, ɛwɔ nipa wɔsom no mu, na wɔn nipa wɔmpɛ Kristo agye. Nipa wɔn ani wu Kristo deɛ, wɔn mo nya Kristo ho asumdwie. Ɛfisɛ asumdwie a wɔde ba no, ɔde brɛ nipa wɔn mo som no, ɔde brɛ n'asuafoɔ nyɛ wiase, nti deɛ na ɛbɛto wiase. Nti wɔn a ɛbɛgye asumdwie a Kristo de ama no. Doon sa ayaw tumanggap ng kapayapaang galing kay Kristo. Ano magiging resulta? Na nasunsuneɛ kɛseɛ bɛda wɔn a wɔmpɛ Kristo asumdwie agye. Deɛ na ɛbɛto wɔn. Yɛntoa so nkɔ nkyɛmu aduasa no mu. Matthew 10:35. Na mɛbɛpaapaa mu. Na ɔbarima asɔre atia n'agya. Na ɔbabaa asɔre atia ne na. Na ase asɔre atia n'ase baa. Na wɔn nipa fiefoɔ bɛyɛ n'atamfo. Deɛ wɔpɛ agya anaa ɛna kyɛne me no ɔmfata me. Deɛ wɔpɛ ɔbabarima anaa ɔbabaa kyɛne me no ɔmfata me. Verse 37. Yɛne n'ase kyerɛ. Yɛne deɛ Kristo wɔka no ase kyerɛ. Wɔmfa asomdwie amma asase so. Wɔmfa asomdwie ammrɛ wɔn a wɔmmu no. Wɔn a wɔmmu Yesu Kristo no, wɔn no nka n'asomdwie ho. Ɛmfa ebi a ɔba no ɛyɛ setie ma Nyankopɔn. Na sɛ ɔpapa ammu wɔ Nyankopɔn a, ɛdɛn na ɛbɛsi? Ntawanta ɔbɛba agya no ne ne ba ntam. Ɛmfa ho ɔba no afa Yesu. Ɔpapa yɛ ɔkɔwensani. Ɔba ne mpensa aboro nti, ɔmo nya baako. Ebi asew baa no afa Kristo. Ɛso n'asew baa n'ase no ɛmpa Kristo. Nti ɛbaa bɛyɛ deɛ na ɛbɛsi? Ntɔkwa na ɛbɛsi. Baako bɛnya asomdwie, baako nya asomdwie. Ade nti ɛfiri sɛ Kristo asomdwie a wɔde baeɛ no. Ɛnyɛ wiase a wɔn di bɔne no ɛna wɔde saa asomdwie no brɛ wɔn. Sɛ wodi abɔnefo sɛm a wɔbɛnya asomdwie. Wɔyɛ ɔkɔwensani, wɔyɛ mmaa asɛm, wɔbɛnya asomdwie. Bɔne a wodi nyinaa akyi ne asɛm wɔ asomdwie da bi. Akristofoɔ deɛ asomdwie no yɛ akoma mu ne adwene mu asomdwie a yɛde bɛyɛ ade papa ne yɛtumi de ayɛ setie ama Kristo. Nanso wɔn a wɔmpɛ sɛ wɔbɛyɛ setie ama Kristo no, ade a wɔn paa ne sɛ yɛmmoro. Yɛnom nnu bɔne, yɛnom nsadene, yɛnni bɔne ahodoɔ. Nti wobɛsi dan na wo ne wɔn a ana obi a ɔno wɔfa Kristo a wɔagya biribi saa yɛ no, ɔno ne ntumi nya baako da. Da bia ntawantawa bɛba. Ɛbɛduru berɛ bi a ebi ɔpapa pɛ wiase ne gyidiɛ sene Kristo. Ɛnti Kristo se, deɛ wɔpɛ agya anaa ɛna kyɛne me no wɔmfata me. Ɔpɛ wɔ maame yɛn no papa asɛm pii sene Kristo a, ɛneɛ womfata no. Ɛberɛ bi bɛba wobɛnya akoma mu asomdwie sɛ wowɔ Kristo. Wowɔ akoma mu asomdwie. Nanso papa ɔyɛ kɔwensani. Wo papa wɔmpɛ Kristo som no. Ɔne ne bɛnya nkasakasa. Da bi ɔne ne bɛko. Bɛhu sɛ wɔasew baa na wɔbɛnya ntɔkwa. Yɛwɔ ɛna bi wɔ hɔnom a wɔmafa Kristo nanso ne babaa no mpɛ Kristo afa. Nti ɛba sa na wɔn ntam nyɛ dɛ. Ɛno nkyerɛ sɛ wɔn wɔ ɔko o. Ɛkyerɛ sɛn? Ɛkyerɛ sɛ wɔn ntam nyɛ dɛ. Wɔn ntumi nkɔ bɛnkoro. Ɛfiri sɛ deɛ Kristo de yi baeɛ no, ɔde nkrantɛ na baeɛ. Nkrantɛ Awurade Yesu Kristo de baeɛ no, ɛyɛ nkrantɛ bɛn. Yɛnkenkan adiisɛm. Saa nkrantɛ no a Awurade Yesu sɛ no na wɔde baa asase so. Saa nkrantɛ na yɛ nkrantɛ bɛn. Revelation 19:11. Na mehunu sɛ ɔsoro abue na hwɛ. Ɔpɔnkɔ fitaa bi nie. Na deɛ wɔte ne so wɔ no, wɔfrɛ no wɔse adeɛ yɛ. Ne wɔ no kwafoɔ. Na obu atɛn na wɔtu sa. Na ne te sɛ wɔ gyaframa. Na n'ahemmotire pii bobɔ ne ti. Na wɔatwerɛ ne din bi a obiara nnim gye ɔno nko. Na wɔhyɛ ataadeɛ bi a wɔde abɔ mogya mu. Na ne din de Nyankopɔn asɛm. Verse 14. Na wɔsoro dɔm. Na ɛdɔm a wɔsoro tete apɔnkɔ fitafita so di n'akyi. Hyehyɛ nrapa fitaa a ɛho teɛ. Verse 15. Na afena nanam bi firi n'anum a wɔde bɛbobɔ amanaman. Na wɔde dadeɛ poma bɛyɛ ne wɔn. Na ɔno na wɔtiatia
Nyankopɔn ade nyinaa so tumufuo no. Sa bibig niya yung verbo ng Diyos na tinatawag na ang Abufuo a ɛyɛ den no nsa akyia me nna no soɔ. Onyankopɔn banwa no mu ɛna nkranta na nam bi firi ba na wɔkɔ wɔsa. Ɔkɔ ɔko na odi asraafoɔ bi anim kan. Ɔmo nyina tete pɔnkɔ fitaa so. Yɛn atwerɛ wɔ ko na ade ekuta no no yɛ krante anafena na nam a ɛwɔ n'anim san sekan no ekuta no krante na ɛde ba ade. Mama yɛn kenkan Ephesians 6:17. Na momfa nkwagyeɛ dadeɛ kyɛ ne honhom nkranta ɛne Nyankopɔn asɛm. Ɛde saa nkrante no ɛyɛ Nyankopɔn asɛm. Eti afena na efiri n'anim na ɛyɛ Nyankopɔn asɛm. Ti Kristo se mo husu sɛ me de asumdweme ba wiase me de nkrante ɛne ba yɛ nkrante wɔde ba na ɛde ba Ephesians 6:17 na sɛ nkrante no yɛ Nyankopɔn asɛm. Na esane Nyankopɔn asɛm a agya bi agyina ne ba anyi no ɔmo ntamu nyɛ de. Sɛ ɛna bi gye nkrante no ne Nyankopɔn asɛm na ne ba no mpa ɔmo ntamu nyɛ de. De bi ɔmbɛnya kasa ntawa bɛba. Onuabarima Eli Soriano mene da so nso wate ase no nima no yie ma wo nsɛmmisa. Afei de mate asie. Aseda ka Nyankopɔn. Opo, kapatid na Eli, samantala Ati mama yɛn to aso brother Daniel. at nandun po Aseda ka Nyankopɔn ma yɛn ko apalit pampanga. Yɛne yɛn hoho a ɔwɔ brother Don ne brother Ato bias. Opo, salamat sa Diyos. Oh, yɛn hyia dɛm harum na apalit fo monto waso ma yɛne. Bi waseda ka Nyankopɔn brother Eli ne brother Daniel. Ana yɛda wo Nyankopɔn ase sɛ yɛnya akwanya pɛyi. Ama yɛn ahohoɔ tumi bɛbisa wɔn gyidie mu nsɛmmisa. Apalete ha yi no yɛwɔ hohoɔ bi firi ha yi. And brother Don yɛn hohoɔ no pɛ sɛ wɔbisa wɔn nsɛmmisa. Ne din de brother James. Na kane na ɔkɔ Church of Christ. Na sɛsia yi no ɔhwɛ yɛn hwehwɛmu. Wobɛtumi abisa brother Eli wo nsɛmmisa. Ba sɛmmisa ne sɛ nsɔre bebree a ɛwɔ wiase no obiara ka Twerɛ Kronkron no obiara de Twerɛ Kronkron di dwuma obiara keka sɛ ɔno ne deɛ na ɛyɛ nokorɛ. Enti brother Eli mo asafo yi mu na deɛ na ɛyɛ mu gyidie nyina soɔ. Enti wo ka sɛ mo na moyɛ nokorɛ asafo no. Salamat kapatid na Ariel sa pagdalo ano. Alam mo, Onuabarima Eli yɛda wase. kinalulungkot ko. Dapat mauna ang Diyos na magsabi sa atin. Wonim wasɛmmisa no Bago Pacha me. buong tiwalang makapagsabing tayo'y sa Diyos. ɛyɛ wɔ Nyankopɔn na ɔbɛka sɛ yɛyɛ ne dea Pero nang ana yɛyɛ ne mamfoɔ. basahin natin ang Mika. Ansa na yɛn nyinaa yɛtumi da kukuduru aka sɛ yɛfiri wɔ Nyankopɔn. Ebinom ka sɛ wɔn firi wɔ Nyankopɔn. Wɔn binom ka sɛ Nyankopɔn na asoma wɔn. Nanso wɔn asafo ma sika no wɔpɛ adie. Yɛnkenkan Mika nwoma ti mmiɛnsa nkyɛ mu du baako. Maika 3:11. Emu atitire gye adamudie bu atɛn na emu asafo gye akatua kyerɛkyerɛ. Na emu adiifoɔ gye sika hyɛ nkɔm na wɔtwerɛ Awurade ka sɛ ɛnyɛ Awurade na ɔwɔ yɛn mu yi. Bɔne biara remma yɛn so. Meron mga mangangaral, nangangwarta lang eh. Ɔhunu yɛwɔ nipa anaa asɔfoɔ binom wɔ hɔnom a Panginoon, nasa atin. wɔn ka sɛ wɔn nso Nyankopɔn asoma wɔn nanso wɔn asafo ma sika no wɔn mu gyidie. Owi ɔbɛka sɛ Awurade ka yɛn ho ɛnyɛ Awurade na ɔwɔ yɛn mu yi bɔne biara mma yɛn so. Kasi Nanso may mga iglesia ang wɔn ka sɛ wɔn a wɔn ni wɔn asafo mu na wɔn nya nkwa ɛno ne wɔn gyidie. Ɛwɔ sɛ yɛwɔ nsɔre binom wɔ hɔnom a wɔn keka sɛ wɔn firi Nyankopɔn. Nanso wɔn nim nokwasɛm a ɛwɔ mu wɔ anim. Onuabarima 2 Corinthians 10:18. Every say ɛnyɛ deɛ wɔyi ne ho ayɛ na ɔfata na mmom deɛ Awurade ayi no ayɛ. you are going to approve yourself. Sɛ wo na wobɛyi wo ho a wo na wobɛyi wo ho sɛ wo na ayɛ nokora ɛntumi nyɛ yie. Nagtatagubili ng Panginoon. Na mmom deɛ Awurade ayi no ayɛ no ɔno na ɛfata. Kesa sabihin mong ikaw ay sa Diyos. Patunayan mo Sɛ wo no woka sɛ wo firi Nyankopɔn na ikaw ay na sɛ nyɛ wɔ Nyankopɔn no amu no wɔyi wo a na sɛ wɔ Nyankopɔn no amu anyi wo sɛ wɔno ara ne deɛ a ay sa Diyos. de kae di ho adanseɛ sɛ wɔ Nyankopɔn agye wo ato mu sɛ bra bɛyɛ ne mamfoɔ na bɛyɛ n'asafo
Andi, wobɛtumi da kukududu aka sɛ wofiri Nyankopɔn. Ɔro sɛ wo Nyankopɔn deɛ yɛ wɔ no ne deɛ no ɛno no wɔ. Ɛyɛ oyi wɔ n'ayɛ. Ɛna wo bisa sɛ yɛ wɔ nsɔre bebree obi a kan Twerɛ Kronkron no. Ɛyɛ no korɛ. Paano nyo masasabi na kayo ang tunay na iglesyang sa Diyos? Anansi biara ni Twerɛ Kronkron a ɛkyerɛ sɛ moyɛ Nyankopɔn ne man. Wo nsɛmmisa obi sa yɛ no ɛfɛ dodo. Menka anyame na meka yɛma Nyankopɔn no amu nka sɛ yɛyɛ ne mma. Anaasɛ n'asafo yi yɛ no korɛ. Yɛnkenkan John 7:17. Sɛ wobi pɛ sɛ wɔyɛ n'apɛdeɛ a wobɛhunu sɛ ɛnkyerɛkyerɛ no firi wɔ Nyankopɔn anaasɛ efiri me ara me tirim na meka. Na deɛ ɔbɔ wɔn no ara ne tirim kasa no hwehwɛ wɔn no ara n'anim wonyam. Na deɛ ɔhwehwɛ deɛ wɔsoma no no anim wonyam no ɔno na ɔyɛ ɔnokwafoɔ. Na deɛ ɛntene ini ne mu. Ayon, ang pagkakakilanlan pala para makapagtiwala kang sa Diyos ka. Si Kristo mismo Eti sɛ wo bɛka sɛ kung ang sino man wo no wofiri Nyankopɔn. Sɛ na ahyɛnsodeɛ no teɛ. Ahyɛnsodeɛ kyerɛ sɛ wofiri Nyankopɔn. Sɛ de Awurade Yesu Kristo no amu aka no. Sɛ wobi pɛ sɛ wɔyɛ n'apɛdeɛ wobɛhunu sɛ nkyerɛkyerɛ no firi wɔ Nyankopɔn. Ɛyɛ nkyerɛkyerɛ no. Ɛna bɛkyerɛ sɛ nkyerɛkyerɛ no firi wɔ Nyankopɔn. Anaasɛ efiri me ara me tirim na meka. Deɛ wɔbɔ ɔno ara ne tirim kasa no hwehwɛ wɔ no ara n'anim wonyam. Na deɛ ɔhwehwɛ deɛ wɔsoma no no anim wonyam no ɔno na ɔyɛ ɔnokwafoɔ. Deɛ ɛntene ini ne mu. Ɛno nti adeɛ a wɔ Nyankopɔn ahyɛ ho bɔ. Ɛkyerɛ sɛ na yɛ nokorɛ no yɛ wɔ sɛmpakani a sɛ wɔkasa a ɔbɛka Nyankopɔn ne nsɛm ɔmmɛka wɔn ano nkyerɛkyerɛ. Ɛno ne adeɛ a mɛka kyerɛ wɔ nuabarima. Sɛdeɛ ɛbɛyɛ wobɛtumi adi ho adanse sɛ asɔre wei efiri Nyankopɔn no ɛwɔ sɛ wo gyidie nyina so ɔyɛ nkyerɛkyerɛ no. Na sɛ nkyerɛkyerɛ no yɛfrafrɛm de nipa nkyerɛkyerɛ frafrɛm a na mo de abakɔsɛm frafrɛm de noma foforɔ frafrɛm ɛnɛma a ɛnyɛ papa no yɛde frafrɛm ɛnyɛ Nyankopɔn nkyerɛkyerɛ korɔ gye ne no. Ɛno ne adeɛ adi ho adanseɛ ɛbɛ sɛ ɛno nkwa nkyerɛ sɛ wofiri Nyankopɔn na wo nkwa na wabɛnya nkwa. Dabi sɛnsɛnni ada ntemu wɔ Nyankopɔn na ɔbɛka sɛ moyɛ ne mamfo. Sɛne sɛ wo amu bɛyi wayɛ aka sɛ wofiri Nyankopɔn. Na deɛ adi ho adanse sɛ mpa sɛ mofiri Nyankopɔn no ɛbɛhwɛ nkyerɛkyerɛ no. Mo nsɔ nkyerɛkyerɛ no hwɛ. Twerɛ Kronkron sɛ wobi pɛ sɛ wɔyɛ n'apɛdeɛ a wobɛhunu nkyerɛkyerɛ no sɛ efiri wɔ Nyankopɔn anaasɛ efiri me ara me tirim na meka. Na wɔ nuabarima Ayel sɛ wobɛtie yɛn na Awurade mmara asɛm na subɔ nkyerɛkyerɛ no bɛba so no agye sɛ bia wopɛ menyere wobɛtumi atie bi. Wobɛhunu nkyerɛkyerɛ no wɔ ne mu wayɔ nyinaa mu. Deɛ di kan saa asafo yi yɛfrɛ no sɛ Church of God. Ɛdɛ ne yɛfrɛ no sɛ Church of God. Ɛfrɛ sɛ asafo no wura yɛwɔ Nyankopɔn nyɛ Kristo. Na waba abɛgye adi aka sɛ Kristo na esi yɛn nti na ɔno na yɛ asafo no wura dabi. Ɔma yɛnkenkan Hebrews 3:4. Ɛfrɛ sɛ efie biara obi na wosi na de wosi ade nyinaa ne wɔ Nyankopɔn. No kwasɛm a wɔ mu wɔ ne sɛ efie biara obi na wosi da so no kwasɛm na wie yɛ no kwasɛm no fare bae ne sɛ wɔ Nyankopɔn na wosi ade nyinaa ade nkyira. Wasi wankasa wo fie honam fam fie ho ana esi yɛ ɛyɛ wo na wosi yɛ nanso no kwasɛm no fapem no kwasɛm no fare bae no kwasɛm na wie yɛ nyinaa ne sɛ wɔ Nyankopɔn na wosi yɛ ɛwɛ sɛ wɔ ahoɔden na ekuta wo nkwa ekuta wo de firi wɔ Nyankopɔn. Ebe yɛ dua no aboɔ na wo de si dan no ɛnyɛ Nyankopɔn na ɛbɔ ɔboɔ no. Ani fie no na ɛyɛ wo de ya nanso wo ne wo fie no nyinaa yɛ Nyankopɔn de ya. Wonim sɛ fie no betumi ahye. Wonim sɛ Nyankopɔn betumi asɛe wo fie no. Wonim sɛ atɔre nkyɛn betumi asi ma Nyankopɔn asɛe wo ne wo fie no nyinaa. Na ɛno nkyerɛ sɛ Kristo ne besi asafo no nti no na ɔno na ɔyɛ asafo no wura. Na ɔma ba bɛkasa asafo no din di Church of Christ dabi. Ɛnyɛ no na asafo no din ne mapa. Ɛfiri sɛ deɛ di kan no ɔmo sɛ yɛ Kristo na esi yɛ ɛno nti yɛfrɛ no sɛ Church of Christ. Nipadua no yɛ Kristo dea ɛno nti yɛfrɛ no sɛ Church of Christ. Na so munim sɛ mobɛte adwene no ase paa adwene wo mbɛte ase yie paa nipadua no yɛ hwan de ya yɛnkenkan yɛbɛhunu akan nie
Kenkan 1 Corinthians 12:18. Na Onyankopɔn de akwaa no asisi nipadua ho akwaa maako sɛdeɛ wɔpɛ. Hwan na de nipadua akwaa no sisi nipadua ho maako nyɛ Onyankopɔn. Ɔsɛ na Onyankopɔn de akwaa no sisi nipadua ho maako nti hwan na esiesie nipadua no? Ɛyɛ Onyankopɔn na nti nipadua no yɛ hwan dea? Na saa nipadua no a yɛka ho asɛm wɔ ha no yɛ nipadua bɛn? Colossians 1:18. Na wɔno ne nipadua a ɛyɛ asafo no tire. Nipadua no yɛ asafo no. Na hwan na wɔsii nipadua no? De wɔsiesie nipadua no wɔde tire esi so. Nipadua no ti ɛyɛ Kristo. Kristo ne nipadua no ti. Ɛna saa nipadua no yɛ asafo no. Yɛne nkyerɛkyerɛ wɔtwerɛ kronkron ma afei nsɛmmisa ne sɛ nipadua no hwan de yɛ? Hwan na wɔsii nipadua no? Hwan na wɔsiesie yɛ? Twerɛ kronkron no frɛ no sɛ Kristo nipadua firi sɛ Kristo na yɛ nipadua no ti. Nti Kristo na yɛ nipadua no ti no kyerɛ sɛ asafo no yɛ Church of Christ anaa daabi. Nipadua no ɛno na ɛyɛ asafo no. Na nipadua no ti ɛyɛ Kristo. Nti nipadua no mu a yɛnyina tire no firi tire no so kɔpem ne nan ase gyina hwan de ya? Yɛnkenkan Ephesians 2:16. Na wafa sɛnnua no so wapata ka baanu no wabɔ Nyankopɔn ho. Nipadua baako mu firi sɛ ɔnam asɛnnua no ara so akum ne tan no. Kristo nipadua ɛyɛ Onyankopɔn de ya. Kristo kura mpo yɛ Nyankopɔn de ya. Ɔma yɛnkenkan Luke 9:20. Luka ngoma eti nkron temu aduonu. Na wobisa wɔn sɛ na mode yɛ mo se mene hwan? Na Petro bua sɛ Nyankopɔn Kristo no. Ɔso wo yɛ Nyankopɔn Kristo no. Enti Kristo kura yɛ Nyankopɔn de ya. Ɔna ɛyɛ tire no. Nipadua no yɛ Kristo nipadua. Ɛna Nyankopɔn no sisi nipadua no na ɔde yɛ akwaa no tuatua mu maako. Enti saa nipadua no mu a yɛnyinam no yɛ Nyankopɔn de ya. Enti na asafo no yɛfrɛ no sɛ Nyankopɔn asafo anaasɛ Church of God. Yɛabɔ dini mpredu baako wɔ Twerɛ Kronkron mu. Church of Christ. Biribi sɛ ni hɔ. Deɛ ɔmɔtwɛ no brafo kasɛm no yɛ Churches of Christ. Na ɛsane sɛ Kristo ka sɛ mesi masafo nti no na mpofiri mu na ba bɛyɛ Church of Christ anaa daabi. Ɔmo nhwɛ nte ase emu dɔ no. Yɛnkenkan Matthew 16:13. Paati ngoma ti du nsia nkyɛmu du mmiɛnsa. Na Yesu duru Kesare Filipi famu no. Obisa na siafoɔ no sɛ enipa sɛ wɔ nipa ba no ne hwan? Na wɔse ebinom sɛ Yohane Suboni no. Ebinom sɛ Elia. Na ebinom nso sɛ Yeremia anaa adiyifoɔ no mu bi. Na wobisa wɔn sɛ na mo nso mo sɛ me ne hwan? Na Simon Petro bua sɛ wo ne Kristo no Nyankopɔn te asefoɔ no ba. Verse 17. Na Yesu bua sɛ no sɛ nhyira na wo Simon Yona ba. Ɛfiri sɛ nyɛ honam ne mogya na yi kyerɛ wɔn na mmom Agya ɔwɔ soro no a. Na me nso mese wo sɛ wo ne Petro. Na ɔbotan yi so na mede masafo besie. Na asamando apono remmu mfa so. Ano ba pagkakilala ng mga tao tungkol sa kanya? Ang sagot iba-iba. Kayo, Nkɔmmɔdie no hyɛ ase afiri baabi a obisa sɛ na mo se me ne hwan? Enipa sɛ me ne hwan? Kristo kaa sɛ nhyira na wo Simon Petro bɛfrɛ sɛ honam ne mogya ɛnyɛ honam ne mogya na yi kyerɛ wo na mmom Agya ɔwɔ soro no a. Enti yɛbɛhyɛ ase afiri saa twerɛ nsɛm yi mu a anoyie no firi soro. Pɛ sɛ wo sɛ itong anak ng Diyos, sinasabi ko naman sa'yo, ikaw ay Pedro at sa ibabaw ng batong ito. Yesu Kristo wofiri soro. Nyankopɔn ba yi a mo si wofiri soro baeɛ no. Ɛna ne bi ka kyerɛ Peter sɛ na me nso me se wo sɛ wo ne Petro na ɔbotan yi so na mede masafo besie. Enti hwan nsɛm ni? Hwan na wɔka kyerɛ Peter sɛ Meso wo sɛ ɔbotan yi so na mede masafo besie. Nsɛm yi nyinaa yɛ hwan nsɛm? John 12:49. Ɛfiri sɛ me deɛ ɛnyɛ me na mehwɛ me ho mekasaeɛ na Agya a wɔsoma me no na wɔhyɛ me de yɛ menka ne sɛdeɛ menkasa
Sata bi yakopote no mama yente yes Onyankopɔn nam Kristo so kasae. Wase mesi masafo. Ang bato ay si Kristo. Obotan yi so. Obotan no ye Kristo. Yung first person, yung ko. Etoro ni nipa wotoso miensa. Nipa wodi kan no na waka ase meso mese wo se de waka ase meso mese wo se no nipa wodi kan. Wone Petro Peter na toso mienu. Obotan yi na toso miensa. Aye nipa waka no ho asem de wodi kan na ye agya no. De wotoso mienu ne ye Petro. De wotoso miensa ne ye obotan no. Obotan no aye ka so besi asafo no so no nipa wotoso miensa. Wase menso mese wo se. Wone Petro na obotan yi so na mede masafo besie na asamando apono remu mfaso wan na wo kasa se mese wo se wone Petro no Kristo se me de nyame na mehwe me ho mekasa aye na emoma agya wo so ma me na wo hye me de menka ne se de menkasa ndebra wo ka se mesi masafo na ye gya no nsamwa wama yenkenkan Deuteronomy 18 verse 18 Deuteronomy mongomati dum watwenchemu dum watwe Daniel mama wodiifo so mama won nuanu mu se wo na medemensem behye nanumu na waka de mehye no nyinaa kyerɛ won at kanyang sasalitain sa kanila ang lahat ng aking iuutos sa kanya. Ayon, yung propetang tinutukoy na sabi ng Diyos kay Moises. Enti wodiifo aye ka ne ho asem wa ha ya sɛdeɛ Onyankopɔn ka kyerɛ Mose no ɔse wodiifo wɔte sɛ wo na mɛma no so wɔ nuanom te sɛ wo te saa wodiifo no ɔbɛka Nyankopɔn ne nsɛm no yɛ Kristo Tunay na sinabi ni Moises. Asomafo nnwuma atimi yɛnsa nkyɛmu aduonu mmienu Revelation 3:22 na Mose nso ka sɛ wodiifo wɔte sɛ me na Awurade mu Nyankopɔn bɛma no so ama mo wɔ mo nuanom mu ɔno na muntie no sɛdeɛ ɔbɛka akyerɛ mu nyinaa verse 20 na ɛyɛ ahodwoɔ na afiri Awurade anim aba na wasoma de wayi no wasi wa ama mo dada no Yesu Kristo no enti wodiifo a Nyankopɔn ne nsɛm bɛhyɛ n'anum a wɔhyɛ ho nkɔm kyerɛ Mose ne yɛ Kristo nti Awurade Yesu Kristo bra onya ne firi awufo mu no mpo no keka nsɛm a efiri agya no ang first person yung nagsasalita yun yung ama ang kausap ay second ɔsɛ menso mese wo sɛ wo ne Petro na ɔbotan yi so na mede masafo besie ɔsɛ ɔbotan so na mede masafo besie wɔne yikɔ wodi kan kasa ne yɛ agya no deɛ wɔka sɛ mese wo sɛ deɛ wɔka sɛ mese wo sɛ Petro na ɛtɔ so mmienu ɔbotan yi na ɛtɔ so mmiɛnsa sanka yɛ Kristo no amu na ɛkɛsɛ wɔ ha yi a ankɔbɛka kyerɛ ne sɛ mese wo sɛ wo ne Petro na mmea me so na mede yɛ asafo ne besie sanka ne kwa sɛ ɔka so ɔbotan yi so sanka Yesu no amu no wɔka ne nsɛm wɔ ha yi ankɔbɛka sɛ mmea mu me so na mede yɛ asafo ne besie ana me ara me ne ɔbotan na anka mede yɛ asafo ne besi mmea me so sanka sɛ na anka Kristo bɛka no wɔ menim sɛ ɛde ne sɛ nipa dodoɔ no abɛgye atum na so medeɛ mefa akwanya no so wayi mu nsɛmmisa no Onuabarima Erison ne nsɛmmisa no so ɛdeɛ na yɛ nyina so dɛ kyɛ sɛ mo asafo yɛ nokorɛ na ɛdin Church of God no yɛhwɛ no Twerɛ Kronkron twerɛ nsɛm maako du baako mu wohwɛ Twerɛ Kronkron biara wɔ ni Church of Christ Twerɛ Kronkron baako pɛ na ɛde di dwuma Twerɛ Kronkron baako pɛ na ɔbɛhunu Church of Christ wɔ mu na saa twerɛ nsɛm no yɛ lamsa Twerɛ Kronkron no lamsa ɔno nkwa ne Twerɛ Kronkron na ɔbɛhunu Church of Christ akan wɔ mu Anɔpa ne Twerɛ Kronkron mu twerɛ nsɛm a ɛbaa nansen yɛ yɛatwerɛ Church of Christ wɔ mu na so tete twerɛ nsɛm nyinaa no hunu Church of Christ wɔ mu ɛwɔ mu sɛ twerɛ nsɛm no nkae ne ka sɛ Churches of Christ anasɛ Kristo asafo wɔ Yudea nyinaa ɛyɛ Nyankopɔn asafo onua yɛ ne nokorɛ no deɛ wɔ Twerɛ Kronkron mu no yɛ Church of God Nyankopɔn asafo ɛno ne adeɛ a mɛkyerɛkyerɛ na nkyerɛkyerɛ a yɛyɛ sɛ tie ma no Nyankopɔn ne nkyerɛkyerɛ nie wɔn a wɔnyɛ nuanom wɔ asafo yɛnyi wɔ mu nsɛm ntoboa aha yɛ more special collection ɛmfa nkɔgu bank ma sɔfoɔ ni yɛnom nyinaa wɔ Twerɛ Kronkron yɛnkenkan 1 Corinthians 16:1 na ɛfa tɔ wɔde kɔma ahoteefoɔ no ho deɛ sɛdeɛ mehyehyɛ no Galatia asafo mu no mo nso monyɛ saa ara
da na wɔtwe no mu da di kan no ɔmo biara mfa de ebesi no yi ama no anya no insie na mama nsa na wayi toɔ no. Sa atin merong abulan tayo sa pasalamat kasi nakasulat sa Biblia yung 13, 15, 16 ng Hebreo. Yung abulo yan pag nagpapasalamat, saka yung abulo yan. Na yan wa Hebrewfo ngoma ni mo. Pero wala tayong Webes, wala tayong Laga. Yun ang prueba ko, kapatid, ano? Ang sa Diyos, ang aral ng nasa Biblia, yung nakasulat, yun ang dapat nabatayan. Ana sabi afɔrebɔ ahodoɔ yɛni saa afɔrebɔ ahodoɔ no bi wɔ ha yi na sɛ ɔsɛmpakani ne firi wɔ Nyankopɔn a ɛyɛ Nyankopɔn ne nkyerɛkyerɛ ɛna bɛdi ho adanse sɛ wɔfiri wɔ Nyankopɔn. Twerɛ Kronkron sɛ obi pɛ sɛ wɔyɛ n'apɛdeɛ a obɛhunu nkyerɛkyerɛ no sɛ ɛfiri wɔ Nyankopɔn anaasɛ ɛfiri me ara me tirim na meka ɛyɛ nkyerɛkyerɛ no ɛna bɛdi ho adanse sɛ wofiri Nyankopɔn. Enya asɔre dan kakraka na yesi hɔ no enya asafo ma bebre a wowɔ no enyina so ne yɛ nkyerɛkyerɛ no nkyerɛkyerɛ na kyerɛ sɛ Nyankopɔn asoma wo enya wa asɔre dan hyɛ pa wasi asafo efiri wɔ Nyankopɔn no sɛ nkyerɛkyerɛ ne yɛ korɔgyen a yɛmfa biribiara mfrem ɛmɛka sɛ me yi wa no awi a mentumi nyina no nwie sema na dɔnhwere baako mu Bereton safra brana betie Awurade mmaransɛm ne bia na subɔ nkyerɛkyerɛ ne bi ɛbɛba so Nyankopɔn yɛ adom adwoda yɛn nkyerɛkyerɛ no mu hwehwɛmu na mesrɛ wɔ Nyankopɔn so wɔnka mo ɛno na bɛbue mo adwene mu no kwasɛm wɔ mu no sɛ apalet hɔ no mpo nipa dodoɔ no a wɔ hɔ atete sɛ wo Nyankopɔn ka mo. Salamat po at puntahan po natin ang Lucena City, kapatid na Roland Antonio. Go ahead, Lucena, please. Opo, kapatid na Daniel, narito po si kapatid na Jomar Kakpan. Pamayon ko Lucena. Ang tanong ko po ay ano? Brother Joma ni Oyakarlekini. Ako po yung nagdadalawang Na nsɛmmisa ne sɛ madi kan afa subɔ nkyerɛkyerɛ mu nanso maadwene mu yɛ me naa sɛ anhwɛ a na makɔ akɔyɛ boapayɔ bɔne onua ɛnyɛ wo dadwene sɛ woammoa pa anyɛ bɔne a ɛto nipa yɛ mfomsoɔ ɛtɔ da a yɛwɔ tebea binom wɔ hɔnom a ayɛ te sɛ neɛ mehunu ade foforɔ mehunu nama mmienu kaya mɛka sɛ maka kyerɛ wo sɛ yɛ biribi nanso ɔsɛm wɔnka ahwɛyɛ ɛtɔ da atasi ɛtɔ da a wowɔ adwenem no wofiri sɛ woaka nsɛm akyerɛ nipa bi ɛtɔ da a wobɛfiri sɛ woate deɛ ɛni kwan sɛ wote yɛ nti ɛba woyɛ mfomsoɔ na sɛ bia woyɛ bɔne na ɛnyɛ bɔ apayɔ a Onyankopɔn bɛtumi de akyɛ wo. Mama yɛnkenkan 1 John 5:16 sɛ wobɛhunu ne nua sɛ wɔyɛ bɔne yɛnkɔ owuo mu a wɔmɛsere na Onyankopɔn bɛma no nkwa de ma wɔn a wɔyɛ bɔne yɛnkɔ owuo mu no yɛwɔ bɔne bi wɔ hɔ no ma ɛkɔ owuo mu ɛno ho deɛ yɛwɔ bɔne bi wɔ hɔ no ma ɛkɔ owuo mu ɛno ho deɛ menka sɛ mɔma ho mpa yɛmmisa yɛwɔ bɔne bi wɔ hɔ no ma ɛkɔ owuo mu sɛ ɛnyɛ bɔ apayɔ a onua ɛnyɛ wo dadwene so ne ɛda ntɛm wɔ ni sɛ wobɛyɛ wɔ nua wɔ nokora asafo no mu na wofa nokora subɔ mu a wɔn nsa bɛka Nyankopɔn Honhom Kronkron a ɛbɛboa wo ama wagyae bɔne akɛseɛ yɛ Romans 8:26. Ara nso na honhom no boa yɛn mmerɛ yɛ mu ɛfiri sɛ sɛdeɛ yɛbɔ mpa yɛ sɛ no yɛnim nanso honhom no ara de wɔpene ani kabea di ma yɛn yɛwɔ Honhom Kronkron bi wɔ hɔnom a sɛ wonya abɔ asua bɛboa wo ama wonyɛ bɔne akɛseɛ onuama no nyɛ wo dadwene ma yɛmmɔ wɔ asu sɛ wogye yɛn di a deɛ wohia yɛ wo gyidie mama yɛmfa nhyɛ wɔ Nyankopɔn sɛ wɔ Nyankopɔn bɛbɔ ho ban ɔbɛnam Honhom Kronkron no so abɔ ho ban sɛdeɛ ɛbɛyɛ a wonkɔnkɔyɛ bɔne ɛbɛma wo ne Nyankopɔn ntam ateteɛ Onuabarima John Nyankopɔn ka ho da wase na yɛne masɛmmisa ɛtɔ so mmienu masɛmmisa ɛtɔ so mmienu ne sɛ
Onyankopɔn no ma yɛtwerɛ Kronkron anase nipa. Onyankopɔn no ma yɛtwerɛ ye. Oyi nipa ma wɔtwerɛ ye te sɛ diifoɔ ne asomafoɔ. Nta twerɛ Kronkron sɛ 1 Corinthians 14:37. So we be to say what you would do for now honhom ni a. Wohunu sɛ de merɛtwa mabrɛ mu no yɛ Awurade ahyɛde. Merɛtwa mabrɛ mu yɛ Awurade ahyɛde de asomafo no twerɛ yɛ de asempakafo no twerɛ yɛ nyinaa no. Nyankopɔn ahyɛde. Botaeɛ ne sɛ Onyankopɔn no ma yɛtwerɛ Kronkron no. Ɛne wo ma nipa twerɛ yɛ. So ɛnte saa wokɔka kyerɛ akokɔ so ma twerɛ Kronkron ma wa wonte ase. Afema yɛ kwasa no wan city ne brother Daniel Razon. And brother Jerry Cabaniello. Pasramo Adamonto was on my name. And brother Daniel and brother Eli Soriano. Kenya Nkupon. Ito po sa barangay Salapan, San Juan City. At kasama ko po si kapatid na Danny Navales. Salamat po sa Diyos, kapatid na Brother Danny Navales. Yes, then Kenya Nkupon brother Eli and brother Daniel. Every San Juan hey, you know. Oh, one or hey, you know. Isang Katoliko ng Santa Mesa. Kaya Catholic ni our free Santa Santa Nessa. Ng aking kinakasama. No ba Ay nakakasala na ng Diyos. mene me ho mene be ma na yete ne yenware ma ya bone ana Nyankopon ne mran nsem nso Ang pangalawa ko pong tanong, se paano namin malaman aya bone se ma ya bone se be ma ne nyem ho de mene na tie ma se me se trasu minu ne se tunay na religion? mere na ma hunu se Nyankopon asafo ne no kura asafo Di ba katasagot-sagot ko lang na paano malalaman ang iglesia? Onuabarima se me yi ano dada ubede no hunu se asafo ne no kure se me di kan yi sa nsɛmmisa no dada Iglesia na nakikita mo kung tama. Atempɔn na wutie a Sa pamamagitan ng turo, uulitin ko lang para ma-refresh. wobɛhunu sɛ asafo no yɛ nokoro a ɛbɛnam ne nkyerɛkyerɛ so mɛbɔ so bio sɛdeɛ ɛbɛyɛ a wobɛkae menim sɛ bia ntɛmpa no wote ase a ɛwɛ sɛ ano yie kuro yɛ mɛsen abɔ so bio sɛ mɛka sɛ mɛbɔbɔ nsɛm baako so bio saa no a ɛhɔhoɔ no ani bɛha nokoro asafo no ɛyɛ nkyerɛkyerɛ no so na wɔbɛnam de yɛhunu awɔ sɛ nkyerɛkyerɛ no nyinaa firi wɔ Nyankopɔn ɛni kwan sɛ yɛde nnipa nkyerɛkyerɛ frafra Nyankopɔn de mu awɔ sɛ nkyerɛkyerɛ no nyinaa firi Nyankopɔn ma yɛnkenkan John 7:17 sɛ wobi pɛ sɛ ɔyɛ n'apɛdeɛ a obɛhunu sɛ nkyerɛkyerɛ no firi wɔ Nyankopɔn anaasɛ ɛfiri me ara me tirim na meka Turo, doon mo makikita yun sa Diyos. Kaya inaanyayaan kita kapatid na lilyoso. ɛyɛ nkyerɛkyerɛ no na wode bɛhunu sɛ ɛfiri Nyankopɔn anaasɛ ɛmfiri Nyankopɔn nti mereto nsa aforo nuaba bra bɛtie Awurade mmara nsɛm na n'asubɔ nkyerɛkyerɛ bɛba soɔ no ɛyɛ nkyerɛkyerɛ na ɛbɛkyerɛ sɛ asafo no firi Nyankopɔn anaasɛ ɛmfiri Nyankopɔn sɛ asafo no ɛde Nyankopɔn ɛde nipa mmara nsɛm ana nipa nkyerɛkyerɛ na ɛyɛ adwuma a ɛneɛ saa wɔsom no som yɛ kwa yɛnkenkan Mark 7:7 wɔsɔre me kwa wɔkyerɛkyerɛ nsɛm a nipa ahyehyɛ mmagya Nyankopɔn ahyɛde kura nipa tete sɛm mu amfa wɔn yɛ asafo ko a ɛyɛ asɔre biara mo kyerɛkyerɛ nipa mmara nsɛm no mopa mo nkɔ asɔre da biara na pa kɔpem anadwo na monhyɛ ntade fitaa na sɛ ɛyɛ nipa mmara nsɛm so na mudi a ɛne mosom ɛkwa mabrɛ agu sɛ Twerɛ Kronkron ka na maakɔ nwoma no sɛ wɔsɔre me kwa ɛwɛ sɛ wɔkyerɛkyerɛ ɛyɛ nsɛm a nipa ahyehyɛ na koro asafo no nkyerɛkyerɛ firi Nyankopɔn yɛfa biribiara nka ho yɛnyi so bi wɔsɛ mmisa baako so no sɛ wo ne wo ho kani a ne te sisi no ma wɔ mma a monwareyɛ wɔ hene anuanom ahunu adeɛ biara a ɛyɛ nokorɛ n'ani boɔ Kristo ne mmara nsɛm no a asomafoɔ no kyerɛkyerɛ na katua ni mu 2 Corinthians 11:7 anaasɛ mayɛ bɔne sɛ mɛbrɛ me ho asɛm maa wɔmaa mo so wɔ sɛ mekaa Nyankopɔn n'asɛm pa no kyerɛɛ mo kwa no wonkotua nkyerɛkyerɛ no ho ka sɛ woware a na wokɔyɛ ayeforo a
Eni kwa se yagye sika. Asu bompo betua sika. Baya se wo nware mpo. So wo mienu nyina mo ya no kwafo na mo di no krama mo ho na mo dɔ mo ho a. Onyankopɔn gye mo ben kura mo aye ne tumu. Yenkenkan Galatians 5:15. Enuanom mededie yehunu no da no reyɛ mfato ho. Onipa nsamanse a wɔde nsa ahya simpo obiara ntumi nsesa no na wɔmfa bi nka ho. Sɛdeɛ Paul sie no saa apam no ebia na yɛ nipa samanse ayade ɛkɔ so nipa mienu nko anta wo mienu nko a na sɛ wɔn mo dɔ wɔn ho na sɛ mfato ho. Ayɛ bɛnkora mo akɔmu wɔ no na sɛ wo mfa wo yere akyi ana wo mfa wo ba na wo dɔ no ana wo kunu ɔbarima na wo dɔ no n'akyi a Onyankopɔn gye mutum sɛ sɛ ɔbɛkɔ akɔware wɔ baabi a ɛnyɛ papa ɛyɛ ma no yɛ ma wo nsɛmmisa yɛda hoho na ɛbaeɛ no ase na yɛda yɛ hoho nyinaa ase wɔn a wɔtumi bisa wɔn nsɛmmisa ɛna ane yɛaseda no deɛ ɛde kɛseɛ no ɛma Onyankopɔn sɛ wama yɛ n'akwanya pa sɛdeɛ ɛbɛyɛ a yɛbɛtumi de Tete Atempɔn no wiase gyina Twerɛ Kronkron de sia na ɛmo nsɛmmisa ma no sɛ Twerɛ Kronkron ho ntoma pa dwumadi ahyehyɛ so yɛda mo Nyankopɔn ase sɛ yɛtumi asom akwanya pa. Aduanom aseda ka Nyankopɔn ɛde Adesua no bɛsi na sɛsie no ɛde Twerɛ Kronkron de sia no bɛba na wie na nsa na yɛbɛpɔn no ɔma yɛ na Awurade ase awɔ mpaebɔ mu ɔma yɛ mmɔ mpaeɛ nuanom. Yɛn Agya Nyankopɔn a wɔwɔ soro awɔ yɛn Awurade Yesu Kristo din mu ɛbio yɛpaa yɛn niso mu ka yɛda wɔse sɛ wɔma yɛn n'akwanya pa sɛ yɛntie wo tene ne nsɛm kronkron yɛda wɔse sɛ wafa yɛn abayɛn mu wahwɛ yɛn so wama yɛn anidasoɔ wakyerɛkyerɛ yɛn afiri ɔtwerɛ nsɛm kronkron mu wabue ɔnokorɛ kwan na wama yɛn wakyerɛkyerɛ yɛn sɛ yɛwɔ asafo bi wɔ hɔnom a wɔsɛ yɛkorɔ nnipa wɔpɛ sɛ wɔsɛ fata wɔ w'anim Agya aseda nko na yɛbɛtumi de yɛama wo sɛ daa wɔma yɛnya wo dɔ ho atenka yɛn akra ɛkamfo wo na yɛtoa so sɔre wo din kronkron Agya yɛsrɛ wo sɛ ma wo nsɛm yi ntena yɛ akoma mu sɛdeɛ anoyie no tie biara ɔbɛ biara ɔhwehwɛ ɔnokorɛ yɛsrɛ wo sɛ ma yɛn mmɔ kwan ma yɛn na yɛntumi hunu wo nokorɛ yɛnya akoma so adeɛ bi sɛ yɛbɛsom wo yɛsrɛ wo sɛ ka yɛn nyinaa ho ma yɛnya akoma korɔ na yɛmmɔ wo din kronkron yɛsrɛ wo sɛ hyira yɛn nyinaa titiriw wɔn a wotie hɔ nsɛm tenetene wɔn wɔ ne nnwuma mu yɛsrɛ wo sɛ bɔ wɔn ho ban na yi wɔn firi ho ne amanneɛ nyinaa mu nkanka yɛmmra a yɛwɔ mu yi ɛberɛ a yɛadeɛ yi abɔ apete yɛsrɛ wo sɛ hunu yɛn mmɔbɔ na sɛ yɛwo pa a yɛn mpaebɔ ne sɛ bɔ yɛn ho ban ɛyɛ yɛn firi nyarewa nyinaa ɛsisi wɔ yɛn mmerɛ mu nkanka yɛn mma yɛsrɛ wo sɛ boa yɛn na yɛtumi mfa asomdwie yɛn som wo yɛsrɛ wo sɛ hyira yɛn nyinaa na yɛn gyidie ne sɛ wɔde bɔne biara wɔahunu ne yɛn mu no bɛkyɛ yɛn
sɛdeɛ de akyɛ wɔn a Bahala ka na po wafom yɛn no. sa aming mga magkakapatid. Sa iyo ang lahat ng karangalan at kapurihan. Yɛsrɛ wo sɛ bɔ yɛn nyinaa ho ban. Pangalan ng aming tagapagligtas na si Kristo Jesus. Wo na animuonyam ne anidie sɛ wo yɛda wo ase. Wɔ yɛn Awurade Yesu Kristo din. Amen. Always to the Father and to the Son, His honor and power, and in the Holy Spirit dwell, glory forever and Naway tanggapin po natin ang walang hanggang pag-ibig. Na mamaya nyinaa yɛn nsa nka daadɔ ne nhyira a tumi wɔ mu afiri yɛn Agya wɔ soro. Adom ayaresa ne nkwagyeɛ firi yɛn Awurade Yesu Kristo ne Honhom Kronkron mu daa ayɔnkoyɛ ɛne yɛn nyinaa koma mu hene ne yɛn mma mu hene sisi yɛn daa ne da nyinaa. Amen. Muli po namin kayong Yɛrentɔn sɛ inaanyayahan para afra mu bio aba Tete Atempɔn no Awurade mmaransɛm adesua anaasɛ asupɔ nkyerɛkyerɛ ase. Yɛbɛhyɛ aseɛ September bosome da ɛtɔ so 2021 adwoɔda anɔpa nondu baako. Yɛne da soɔ no sɛ wɔbɛba bɛka yɛn ho ama yɛatie yɛn Awurade Yesu Kristo mmaransɛm. Mantwe a kɔma mu nyinaa.